Mema w'akwaaba de wo ba Emergency Ghana TV so na memfa mo nkɔ ɛyɛ maame bi a ɔne ne kunu ketewa anya ntokwa na wohwɛ deɛ woyɛ ne kunu no aka n'ani a ɔdɔfoɔ ɛsi w'ani nsɛ sɛ yɛka kyerɛ wo nipa paa se na atumi aka maame ani ama ayi apue te sɛ obi a ɔnwuiɛ na wobo no no wo deɛ yɛnkɔ nkɔhwɛ video no. Ɛne ɛyɛ abaayewa bi nso ɔne ne kunu atena a wɔayi abortions nko ara, nkwadaa nko ara nsia. Na nsia deɛ bɛrima no agyaa no akɔ akɔware ɔbaa foforɔ. Ɛno nso yɛnhwɛ mu nsɛm. Ɛdeɛn na ɛkɔfa baeɛ nti abortion nsia watumi agyaa no akɔ akɔware ɔbaa foforɔ? Ɛne ɛne yi deɛ ntokwa bɛn na ɛsi wɔn ntam? Deɛn na wɔn mmienu wɔayɛ nti a papa no atumi aka aka maame yi ani saa? Yɛnkɔhwɛ mmra. Pampee eh, woyɛ driver ni a wotie w'asom no na wokɔ ka sɛ wohwɛ TV kakra wɔ kaa no mu fa akwantufoɔ kɔ dwoodwoo fa ma me ɔhene yɛ ma wɔkyerɛ sɛ awia yi yɛ bi ka ho yi. Maame megye wo so. Panin yɛfrɛ wo sɛn? Mepakyɛw me din de Ɛdase Fasasamoa. Woyɛ asɔre panin? Mepakyɛw ae. Ɛwɔ he? Mefiri Akyem Kwaben. Asɔre bɛn na mebusa Christ Ɔdaroma? Apostolic Church, Kra CAC. CAC foɔ wɔ kurom. Yɛwɔ kurom. CAC Ogya nhyew mekae mpaeɛ bi a fidadam CAC sɔfo wosere ogya nhyew CAC foɔ wɔ kurom. Yɛwɔ kurom. Ɔhene wo din nyinaa? Mepakyɛw mede Cephas Asamoah. Owura Cephas Asamoah a ɔyɛ asɔre panin wɔ CAC Akyem Kwaben. Yɛda ase sɛ yɛ wofiri hɔ tɔnn na waba Ose kurom awia yi. Yoo, meda ase. Na menkura no bɔne awia yi. Mehuu ɔbaa bi wɔ Asen Nsuta, Central Region, Dorcas Nuako. Na mede aware asɛm too n'anim. Na mehuu no no, na wawo baako. Wawo abarimaa baako, bɛyɛ one and half year. Ɛna me ne no tenaeɛ. Me ne no hyehyɛɛ awareɛ. Enti me ne no dii kan woo baako a ɛyɛ ɔbaa, Winifred Adams Dakwa. Ɛna me ne no dii kan woeɛ. Meyɛɛ m'asɛdeɛ biara sɛ agya wɔ n'awoɔ mu. Mahwɛ abɔfra yi ara ma no awie SS. Na eh, menya aniyareɛ kakra. Enti nansa mu hɔ bɛyɛ sɛ mfie mmienu ni, ɛna this assembly, Atiwa West, wɔyɛ ne sɛ wɔn register eh, disabled foɔ, enti mekɔɔ hɔ. Enti mekɔeɛ no na wɔbisaa me sɛ me yere wɔ he? Ɛna mese o, me yere adwane agya me. Ɛna wɔn se o, wo yare no nti ana? Na mese aane. Ɛna wɔn se yɛnni mmara mu, enti saa na ɛte deɛ na wɔn invite ɔbaa no. Na wɔabisa no sɛ nti a akɔba no saa. Enti wɔfrɛɛ no ma no baeɛ. Na ɔbaeɛ no, ɛna ɔbisa sɛ me ne no wɔ mma sɛn? Ɛna mese me ne no awo nan, mede nkwadaa no din nyinaa ama wɔn. Na ɔbaeɛ ɔse daabi, ɔne me nni mma nan, na ɔne me wɔ mma mmienu. Ah, in fact na ɛkyere m'adwene. Enti yɛwɔɔ no wɔɔ no wɔɔ no ma wɔka kyerɛɛ yɛn sɛ yɛmfa asɛm no nkɔ fie na Yɛnkɔhwɛ na yɛnka na yɛmfa mmuaeɛ mmrɛ wɔn. Deɛ ɛdi kan no, yɛbaeɛ bɛtenaa ase. Yɛkɔtenaa ase wɔ me nana Dwantoa he a ɔwɔ Akyem Kwaben, yɛkɔtenaa ne so wɔ ne fie. Yɛkaeɛ ara anwie ka, ɛna wɔsan de asɛm no san hyɛɛ da bio. Nti ɔbaa no yɛɛ no sɛ ɔbɛbɔ ne papa nom amaneɛ na nea ɛwɔ biara no, yɛahwɛ na yɛahu nokorɛ biara a yɛde bɛto. Nti Ɛbere no dui, yɛsan kɔɔ so bio. Yɛde mmuaeɛ no kɔmaa Addis Assemblyfoɔ. Na yɛkɔeɛ no, ɛna wɔn se, Sɛnea ɛteɛ no deɛ, ɛne yɛnkɔtena ase na awareɛ no, yɛngu no na yɛmfa mmuaeɛ mmrɛ wɔn na yɛnka nkwadaa no ho asɛm. Sela, yɛsan bae bɛtenaa ase. Yɛbɛtenaa ase no, ne maame ne ne papa mmuaeɛ a wɔde baeɛ nyinaa ne sɛ, sɛ ne ba no bɛware a, ɛnyɛ n'asɛm, sɛ wɔbɛgyae nso a, ɛnyɛ n'asɛm. Enti ɔbaa no nso yɛɛ no sɛ ɔnware bio. Enti yɛde mmuaeɛ blɛɛ Jesus asɛmbefoɔ na ɛsɛ yɛka nkwadaa no ho asɛm. Nkwadaa no ho asɛm no na wɔbɛka sɛ selaa no, nkwadaa no mmienu na ɛyɛ me dea, mmienu no a aka no nso nyɛ me dea. Enti in fact, wɔn yɛn sɛ yɛmfa asɛm no nkɔ court. Yɛn mu biara bɛtumi de asɛm no akɔ court, nti ɔno mmom na ɔse ɔnware bio, nti ɔno mmom mfa nkɔ. Mahwɛ ne mu ara bɛyɛ sɛ afe nie. Mente mmuaeɛ biara. Na ɛsɛ sɛ me nso metu anammɔn na mehwɛ me mma. Sɛ ɔse. Panin Cephas, deɛ woka no nyinaa mate aseɛ. Ɔbɛyɛ woaware no mfie sɛn? Mepakyɛ sɛ eh, mpena twɛ no ka ho a, maware no mfie 24, 24 years. Na woyi mpena twe nso firi mu ɛ? Me, meyi mpena twe no firi mu a, 12 years nie. Total blindness, wonhu hwee. Mepakyɛ so yɛ me wisiwisi, mehu kakraa bi. Deɛn na ɛsi maa wo paake kɔe? Mepakyɛ, onyinsɛn abosome mmiɛnsa ɛyɛ ne ba a otwa toɔ no. Berɛ a ɔnyem abosome mmiɛnsa na ɔyɛ ɔka kyerɛ me sɛ seesei no ɔpɛ sɛ ɛɛ ɔkɔ ɔnya dan bi enti ɔpɛ sɛ ɔkɔdidi na ɔbɛda ɔkɔ ɔkɔdidi wɔ hɔnom a na wabɛda ɛna me sɛ ah sukuu bɛn na ade me kɔ saa sukuu no deɛ mente aseɛ. Ɔnyem no. Mpakyɛw na ɔnyem abosome mmiɛnsa enti sɛ sukuu no deɛ mente aseɛ enti sɛ aware na ɔpɛ sɛ ɔgyae a ɔma menhu enti ɛno no twaa mu. Ɛwɔ mu ara na ɔbɛka kyerɛ me sɛ, ɔbɛka kyerɛ me sɛ, ɛɛ, ne maame, ne maame sɛ awareɛ no, ɔtena ase a, ɛmfa ne ho. Enti ɔbɛkɔ. Ɛna me sɛ, wo maame nom aka saa deɛ a, ɛnneɛ ma wo maame nom mmra, mebɛgye wo wɔ wɔn nsam. Enti ma wɔn mmra na yɛntena ase, na deɛ wɔn biara no, yɛngu no, na obiara nkɔ ne baabi. Ɛno amma mu saa. Da ko, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ oyi ne nneɛma na mesɔ mu a, mogya begu. Enti mekɔbɔɔ police commander a ɔwɔ Akyem Kwabea amanneɛ na ɔinvite no na ɔbaeɛ. Ɔfrɛɛ no na ɔse, Sɛdeɛ wo kunu ka ne sɛ, sɛ aware na wopɛ sɛ wogyae a, frɛ w'abusuafoɔ na wɔmmra na yɛntena ase na yɛngu aware na obiara nkɔ ne baabi. Enti da no koraa no, police commander no maa no 50 Ghana ɛna ɔsɔre firii hɔ ɛna yɛn nyinaa baa fie. Agya mepɛ sɛ mehu sɛ tawantawa wɔ wo ne Dorcas ntam dada anaa? Mama, ntawantawa biara nni hɔ. Sɛ n'abusuafoɔ bɛka no koraa, me ne wɔn nni asɛm biara. Amammerɛ bi a wɔyɛ. Na ɔba no ɛ? Me ne no nni problem biara maame. Ɛnyɛ yareɛ yi a ɛbaeɛ. Nti wogye di sɛ sum dum wo no, ɔba no bɛtumi, sɛ wo ne no atena asetena pa, ɔbɛtumi ahwɛ ɔsoro Nyankopɔn anim aka sɛ, Ah! 24 years, papa yi sum dum no, ɔhunu adeɛ yie. Saa bere a wohia ne mmoa paa na wasesa ne mma asesa ne ne baage na hɔm. Mama, m'asɛdeɛ bi a ɛsɛ meyɛ sɛ mete hɔ yi, adwuma a menyɛɛ bi da ne sɛ yɛyi toilet. Adwuma biara nni hɔnom a menyɛɛ bi da, ɛfiri sɛ me meyɛ kurobɔni ba. Kurobɔfoɔ, eh, wonni bi koraa no, wo yere deɛ, ɛnsɛ sɛ woma ɛkɔm de no. Meyɛ m'asɛdeɛ biara sɛ agya. Ɛnneɛ nkurɔfoɔ bɛbɔ kurɔbɔfoɔ awareɛ. Wonni bi koraa mma kɔm nne wo yere. Meyɛ m'asɛdeɛ biara sɛ Mebisa wo, agya. kurɔbɔfoɔ awareɛ saa na ɛteɛ? Wonni bi Mama, koraa kɔm nne wo yere. Mama, ɛno deɛ ɛyɛ yɛn, yɛn, yɛn amammerɛ a yɛyɛ. Saa? Sɛ ɛkɔm de wo, aduane si hɔnom na ɛnso nnipa dodoɔ na baakofoɔ na ɛbɛso no a, ɛsɛ sɛ wode ma wo yere ma no di. Na woda kɔm. Saa na Kai, ɛteɛ. mabɔ me nsam ama kurɔbɔfoɔ mmarima. Nti yɛntoa so ɛ. Woyɛ no yiye, woyɛ kurobɔni, wonim awareɛ. Yɛnkɔ ɛ. Enti, ɛɛ, m'asɛdeɛ bi a ɛsɛ sɛ meyɛ deɛ, mama ɔntumi nka sɛ ɔte hɔ no, me, mɛkɔm de no. Me mɛkɔm ne no. Me mɛkɔm ne no ketekete koraa da. Ok, wo se wo ne no awo sɛn? Me ne no awo nan. Wohwɛ a, wo dea? Mama, sɛ. Wohwɛ a, wo dea? Mama, me dea. Atena no, wotoe? Ao, mama. Deɛ ɛdi kan no wotoeɛ ansa na wowaree no anaa wowaree no ansa na ɔtɔ atena adi kan? Mama mpakyɛ mpena twɛ no mu na mene no woeɛ. Ɛna wo nso wo dea? Mepakyɛ ae. Mehwɛ a nkwadaa no panin no nyɛ wo dea? Me mehwɛ a. Mama ɛno deɛ. Anaa ɔno. Ɔno na ɔbɛtumi akyerɛ. Dabi sese wo sɛ ɔse mmienu nyɛ wo dea. Wo deɛ wonim sɛ ɔne no awo nan no. Mepakyɛ ae. Ghana mmaa. Ɔse nyɛ me dea. Ɔse nan. Mmienu na ɛyɛ wo dea, mmienu nyɛ wo dea. Enti emu deɛ he na ɔse ɛnyɛ wo dea, ɛna deɛn na ɛyɛ wo dea? Mama panin no. Ah, Panin berɛ a no. motwe mpena no ɔho? Ɔse ɔno nyɛ me dea. Yoo, wanya Ɛna mfie sɛn? Mepakyɛ ɔwɔ 24 years. Na wahwɛ Onyankopɔn anim ama wahwɛ akwadaa 24 years sɛ ɔkɔɔ sukuu, sɛ ɔsua adwuma. Wahwɛ no ara, saa bere yi a anka ɔpapa yare koraa no, sɛ wo maame no adwane kɔ a, anka akwadaa no koraa bɛtumi asɔ ne papa mu wɔ n'adidie mu asi ne nneɛma ama no. Panin no nyɛ wo dea, hwan biom na ɛnyɛ wo dea? Last born no nso nyɛ me dea. Ei! Asɔre panin na wo ne asɔre asɔre sɔfo maame nam a, Mama, ketewa no nso nyɛ wo dea? Mede mede no too sɔfoɔ Theophilus Agyeman, Rev. Yee! Theophilus Agyeman. Seesei yɛ transfer no aba ɛɛ Blɛman, Asante ɛɛ Agona Blɛman ha. Ɔno na mede no too no. Na wo ne no hyɛ dɛm da sɔre sa da sɔre anaa? Mama me ne no te fie baako. Ei. Me ne no te fie. Ɛna last born no nso nyɛ wo dea? Ɔse nyɛ me dea. Na hwan dea? Watumi akyerɛ? Mama mpakyɛw ɛno deɛ ɔntumi nkyerɛ nti na mede no aba ha no. Dorcas Nuako, wabɔ din na abɛtɔ Ɔyerepa 100.7. Ɔbaa Dɔki, wo deɛ mehwɛ Bible mu a wo din wɔ mu o, Bible, wo din wɔ mu. Hwɛ nea papa yi ani ayɛ, wo nso worekɔ. Wosan wie yɛ a, mma a wɔne wo awoɔ no, wote awareɛ ase no, Ei Awurade, wote awareɛ ase mpo no, wo wo se mmienu nyɛ ne dea, mmienu yɛ ne dea, so ɛnɛ obi hwɛ obi ba? Bere bɛn na wohuu sɛ saa nkwadaa mmienu no nyɛ papa yi dea a wɔama no abɔ kaa 24 years ne last born? Emu abɛdi nto, asɔre abɛdi nto akɛseɛ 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 ne yɛde to Reverend Minister. Ɛda fam. Ti Dorcas mewoso ahoma no o. Cephas se wɔnte aseɛ. Ti deɛ baeɛ a wɔawaa wɔ na ɔse nkwadaa mmienu ɛyɛ ne dea, mmienu ɛnyɛ ne dea no, ɛm sɛ wɔ sɛ obi kyerɛ Ghana mmaa binom nyansa kakraa bi, nyɛ saa saa bɔne wei ɛnyae. Ti Dorcas mefrɛ wo. Nto ma yɛn. Dorcas wɔ he sisi ɛ? Mepakyɛw wakyem Kwaaben. Ɔwɔ ɔyɛ adwuma wɔ cast secondary school hɔ. Ei ɔyɛ teacher ni? Ɔyɛ kitchen staff. Matron foɔ wɔ kurom. Na wo ara phone a wode yɛ adwuma phone no adum so wo so woyɛ koro na ɛdeɛ koraa asɛm koraa ne ɛte ho wɔ efie ɛyɛ sɔfo mekɔ kaa mo se meka Hey, fa tom ne ɛnti ɛ. Hey, ɛdene o. Abɔsɔ, ɛde papa. Hey. Hey. Ne yɛtu ne yɛde hyɛ ne yɛtu ne yɛde hyɛ da a mobɛgyae tu hyɛ no yɛbɛko yɛnim Ɛno nko a fa yɛ 5 minutes apostle uh, hey, uh, da bia ohia reinforcement na ɛno so de hmm me se monhwɛ na monyɛ o. Yo, yɛgu so twɛn wɔn yi deɛ. Dorcas, Niako, gyaa line no ma me wae, na mpɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ. Ɛɛ, yɛhia wo. Home no koraa na ɔde nkyɛn ayi, switched off no. Yo, ɔbɛni wo yere ɔ namba foforɔ bi ka ho? Mepakyɛw, ɛɛ, ne namba bi wɔ. N'adwumayɛni number bi. Last Gye sɛ number yɛmfrɛ apa waboa hɔ o. Kyerɛ sɛ ɔno boa pɛ dum no a yɛmfrɛ Apostle sɔre na gyema no ohu baabi a. Right yɛbɛkɔ so na yɛayɛ. Momfa second story no mmɛtena hɔ ma me na yɛtwɛn ahwehwɛ Dorcas Nuako. Ɔpanin nti wo deɛ tena tena ase bɔkɔɔ wɔ hɔ ma me. Yɛhwehwɛ wo yere no. Nti yɛ maame Dorcas Nuako. Wo yɛ matron mesrɛ wo wo kunu na ɛte ha no kwadaa no wo see mienu ɛnyɛ ne dea mienu ɛyɛ ne dea apɔse mo mo fa nkɔ na bɛkyerɛ wadwen mienu yɛ ne dea mienu ok nti Dorcas wo te yɛn ka bɔ mmɔden ara sɛ wo bɛma afidie no abɛn wo ne nkyerɛmu biara a wowɔ no Woatumi aka, ɛnyɛ ma ɔmo nka nwie na wabɛka sɛ na wɔ biribi ɛbɛka. Sɔfoɔ, maba wo so. Awiɛ deɛ berɛ mede kaa awadeɛ wowoo yɛ a nti na yɛte akuraase nti ɛno deɛ megyae awadeɛ. Megyaa awadeɛ na mebɛnyaa barima bi wɔ Boase na mewaree no na ɔne me sii dan. Na barima no kɔ ne mfrɛ akyi na ɔde daa no sɛ ne ba no mene memfa daa no ayi ɛdaa no memfa nhwɛ akwadaa no. Ɔde kunu de dan no ama wo? Aane. N'abusuafoɔ nyinaa sane aseɛ de daa no maa me. Ɛna daa no mede baeɛ, mebaeɛ. Me nso mefiri Adanse Fɔmena. Ɛna mebaeɛ, mebɛtena hɔ ma afei mekɔpiraeɛ. Ɛnti na nka meworɔ me ho a ɛyɛ a yɛteɛ ma me worɔ. Ɛna hɔ ara me ne me mma no mepiraa, meyaree. Ɛna afei deɛ yɛde me bɛtoo hanom. Nti mebɛhwɛɛ me ho yadeɛ hanom a ayi ɔsɛ dɔkota kɛseɛ mu ha. Nti menyaa bosome nsia ansa na me ho retɔ me. Me nsa no me nsa no tade me ho sei. Wohyehyɛe? Aa mehyehyee na meyɛ ho na mehyehyee. Nti mebɛdaa hanom abosome nsia nti mekɔɔ fie no mekɔɔ fie no ara na meka kyerɛɛ me ba no me ba wei bɛka kyerɛɛ me sɛ ɛsɛ ayi ɛɛ wɔsɛn Boate sɔfo ayi panin no sɛ ma mɛyɛ ɛdan no so krataa a wɔbɛgye wɔbɛgye asase no. Na meka kyerɛɛ wei, wei na na me ne no te hɔ, na meka kyerɛɛ no sɛ saa adeɛ a wɔnkɔyɛ pipɛs no na wɔmfa nkɔyɛ ɛdan no. Na mekaeɛ nso ɔtiaa so ɛna ɔkɔeɛ, ɔkɔkɔyɛeɛ, ɔkɔkɔyɛeɛ. Nti me deɛ menim sɛ ɛdan no, mekɔ hɔnom a, me ho baa me a mekɔɔ hɔ no, na menim sɛ ɛdan no me ba no de ama ha yi. Nti mekɔ hɔnom a, na makɔtena mfikyire, sɛ me ba no nni fie hɔnom nti. Nti na makɔtena mfikyire. Metena mfikyire saa ara yɛ kakra a, na masɔre, na maforo kaa na mekɔ, na maba Famina. Saa ara na me ne no teteete hɔnom ara. Nti ɛyɛɛ kakra na obi bɛka kyerɛɛ me sɛ me ba no atɔ ne fie hɔ. Wɔde fie hɔ ama obi sɛ awowa, wɔde asie awowa. Ah, na wɔ me ba yi wɔmmɛbɔ me amanneɛ yi. Ɛnneɛ mete hɔnom saa ara na mekɔbɔɔ mpanimfoɔ no amanneɛ. Mpanimfoɔ na ɛwɔ aboboa ano hɔ na mebɔɔ wɔn amanneɛ na wɔn sɛ ah na yaw koraa yɛnhu no ansa yi koraa yɛnhu no. Ɛm sɛ manhu no ara bɛyɛ mfeɛ bɛyɛ mmienu ansa na mehu no na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ si apa na mesɛ ya yɛsɛ wakɔtɔn adaa no wode daa no akɔsi awo na ɛte sɛn. Eno seesei wayɛ daa no dɛn? Ɛdaa no ɛdaa no wɔde ama obi. Watɔn anaasɛ ɔde ama obi? Wɔde ama obi, wɔsɛ wɔde asi awowa. Maame, watɔn anaasɛ wɔde ama obi? Eme defende wo ba no. Wo ba no tena m'anim a mebusa wo sɛ watɔn. Wo nso mebusa wo sɛ watɔn. Ɛmɛtena ha nka sɛ mede abanka ba ɛbɛgu ne nsa nti wo sɛ ɔde ama obi. Ɔde ama obi deɛ ɛneɛ kɔgye w'adeɛ. Wɔde ama obi, wɔsɛ wɔde ama obi na. Wo ba no se watɔn. Wonim sɛ watɔn. Wo ara koraa. Daabi, daabi, sika no deɛ manni bi. Sɛ woadi bi maa me. Nokorɛ, ɛyɛ baako. Womɛyɛ nkataso mmuamuaso wɔ ha. Sɛ ɔde ama obi kɛkɛ a, anka wonte ha. Wo ba no se watɔn. Me koraa mɛbusa no sɛ wɔtɔn no sɛn? Ɔse watɔn wo dan no 25,000 Ghana cedis. Watɔn. Nipa a ɔtɔn maa no nso, wagraduate, warenovate wo fie no. Ɛna ɔnyɛ w'adwene sɛ wonim sɛ ɔde ama obi. Watɔn. Nti ka me yɛnte aseɛ. Na mmara biara a yɛde bɛkye wo ba no, yɛde bɛkye no. Busa no. Busa no. Oledi busa no, wonim deɛ busa no. Me nua no ma ne nkɔ o. Wohu sɛ ɔbaatan wobɛtra afei wo nso saa nunu. Sɔfo fa mic no ma ne ba no. Oledi busa no sɛ wo maame ahyehye wɔda gyii 6 months hwɛ n'akyi ma no ɔbaeɛ a wɔda abɔnten ɔbaeɛ a watumi atɔn ne fie ɔbaeɛ a wode daa no kɔ fofoofo mebusa aberanteɛ sɛ deɛ na ma ɔtɔ ɔse wɔde sika no retu kwan oledi ɔfa ma obia o sɛ wo se wonim deɛ ne meka kyerɛ wo nti busa no wonim deɛ busa no oledi busa no ansa no maba mu sɛ wo se wonim. Ɔfa ɛte sɛn ka deɛ ɛwɔ mu kyerɛ me. Ɛyɛ simple question woatɔn anaa wode ama obi? Dabi bra mic no anim sɛ ɔma me so onim. Woatɔn anaa wode ama obi? Na fie wo dea? Wo dea? Waberewa wɔ fie a wo dea? Sɛdeɛ woanya fie sɛn? Woyɛ soan papa sɛn? Ɛna wotontɔn dan 27 years. Bra w'anim bra w'anim. Memfa wo nsa wo maame sɛ wo ka akyire sɛ ne piesie it's none of my business. Sɛ wayɛ n'adwene sɛ wɔde wo bɛsi a ɔbaa wo sɛ woatɔn fie no fei yɛbɛtena ha me ba no ɔde ama obi me ba no ɔde ama obi. Na wonim sɛ wo maame wahyehye da gyi. Bue w'ano na kasa sɔfo ti no. Mese na wonim sɛ wo maame wahyehye da gyi. Wobɛhwɛ nda. Wobɛ Awurade Nyankopɔn wobɛhwɛ ne da. Saa ta na wonni sika. Wode bɛma no. Wobɛsra no bosome nsia woba hɔ berɛ dodoɔ sɛn wo ankasa wogyina hɔ. Twice for six months. Wabere wahyehye wɔyɛ ngo ahyehye ɛda gyii saa gyii kɛtɛ so yɛ pagya no yɛ siesie yɛ drɛse ne kuro kuro hyehyeehye. Wobaa hɔ tu ɛna wo kyɛ sɛ wobɔ mpaeɛ koraa sɛ ɔhu mɔ mpaeɛ woatɔn fie no wo dea ɔhene mebusa wo mento sɔfo mesi te no no ɔnkasa kɛse ma me wopa me mekyɛw wopa me mekyɛw sɛdeɛ nti nonsense sei deɛ yɛ na kyɛ sɛ mebu fu korakorakora aberewa 75 years wowɔ 20 sɛn 27 wote firi 75 ma yɛ sɛn Wote firi 75 ma yɛ sɛn? Saa mfie bɔ no kyɛn wo deɛ no times two. Wantɔn dan. Wo 27 years wo maame da gyi. Watɔn ne four bedrooms. Saa wode gye sɛn? Brian. Sɔfo ma ne mma mu, ma ne mma mu tete no ma me. Mepakyɛw, wada no ma mede gye 250 million. Ah, wo dea? Deɛ nti na wobɛtɔn maame fie? Wobɔɔ no amaneɛ? Dabi, wobɔɔ no amaneɛ? Nti na wohwehwɛ sɛ yɛyi ne firi gye ɛhe na ɔmɛda? Ka kye mebusa wo. Yɛyi ne firi gye a, he na ɔmɛda? Ɔko no ato atwene. Wickedness. Wickedness. Aborɔ. Woyɛ w'anim sɛ sempoa. Efie yɛ tɔn 25,000. Bɛɛma te sɛ wo. Menim sɛ Nyame de nyansa ama wo sɛ ka wo kora aberewa ebubu na wo yɛ no yie. Ebubu na wo yɛ no yie. Woatɔn no 25,000. Nɛ na asase kora yɛtɔ no sɛ krakye. Krakye asase yɛtɔ no sɛ. Ɛna wotɔn dan. Cement bag yɛ sɛn? Sɛ ɛyɛ hundred Ghana koraa ma wo 250 bags ɛtumi si dan. Ɛna wotɔn no 25,000 woanwene asase woanwene fie woanwene wo nua bi ho woanwene wo maame yare nti yɛyi no afiri gyii no he na ɔmɛda kyerɛ me. Wonkasa ya menkɔɔ o. Kyerɛ me yɛyi no afiri gyii wada kɛtɛ so gyii mpa yarefoɔ mpa so bosome nsia Adwoada kɔsi Kwasiada Adwoada kɔsi Kwasiada saa bosome nsia Wosi hɔ tu woasan atɔn ne fie wotɔn yɛ nyinaa akyi wosi hɔ tu na wohwehwɛ sɛ yɛyi aberewa yi firi hospital kɛtɛ so a ɔmmɛda he kyerɛ me Ɔfofa na no ne bɛn mic no ma me. Mampa akyɛw, mayɛ mfomsoɔ bebree. Mese na wo hwehwɛ sɛ wo maame yɛ yi no firi gyii mpa no so a, he na ɔmmɛda? Hwɛ mennim baabi a mede no bɛto. Na wompɛ sɛ ɔbɛba fie bio? Wo wish ne sɛ ah watɔ ngo mu anaa woa na wopia no too ngo no mu? Mampa akyɛw. Kyɛ yɛdɛn na ɔtɔ ngo no mu? Ngo no deɛ ɔno ara na na ɛreyɛ saa. Saa na ɔyɛ afɛ sika no adi? Ɔnoa aduane a wobɛdi bi? Ɔyɛ dɛ kama bi. Sa na wasan atɔ ngo mu no ɛna woyɛ na bro ɔnwu na nim sɛ ɔma ho 75 a watɔ ngo mu it is finished sɛ ɔyɛ so kɔ koraa krakye woyɛ dɛ nya pepa tɔn dan no wotumi kasa nti bie wano kasa. Ɛna mede bi kɔyɛɛ sɛ mede reyɛ na anka mayɛ dɛn. Wo maame ama wo sika. Woahu adwene a wode bɛto aberewa no tirim? Woanyɛ nkrataa no foforɔ no deɛ aba yɛbɛgye afiri wo nsam. Oledi da ayaresabea wɔse gye. Kakra a ɛkuta me, kɔyɛ nkrataa no sɛdeɛ woaka w'anom asɛm nti wagye adi. Kɔyɛ fa ma me. Woagye ne nsam sika akɔyɛ akɔ wo tiri mu atɔn. It's a criminal case. Krakye, memfa ho nkyɛ wo da. Wo maame ɔbɛte ne suo maa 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 maa. Memfa ho nkyɛ wo. Woagye ne nsam sika atumi wo deceive no abɛgye sika change of ownership asa akɔtɔn dan no. Yi ano ma me. Tɛntɛm so action no ho. Deɛ wɛn. Hmm. Ei, ei, ei. Wode atwa bɛɛte no ho. Wode atwa loto. Wode awerɛ pioto. Ɛna ase. Wo se ase. Mebusa wo. Mente wo nka. Saa ɛnɛ wo nkɔ fie wote deɛ meka kyerɛ wo. Hwan na wotɔ maa no? Krataa no a woyɛ hwan din na wode yɛe? Nipa a mede maa no yɛfrɛ no Bilga Forson. Bilga Forson a ɔwɔ Boiti. Ɔtɔn adeɛ wɔ ɛɛm Obuasi GTS hɔ nom. Hɔ nom na ɔtɔn adeɛ. Deɛ na akɔka kyerɛ na ɔtɔn dan wei 25,000. Ɛyɛ sɛ me maame mepɛ. Momfa dan no video no nto so ma me ntɛmntɛm, mepɛ ntɛm paa. Toa so ɛ. Meyɛɛ sɛ me maame yare ɛna dan no nso papers no a ɛwɔ hɔ no menyɛeɛ nti wɔma me sika na menyɛ dɛn menyɛ papers no. Wosan kɔgye sika foforɔ? Hmm, woyɛ criminal papapapa. Gyama woyɛ kɔmfoɔ. Kɔ no na wabɔ saa wɔ life mu wahu. Deɛ adwuma na woyɛ? Ɛno ara nso na wobɛyɛ. Ɛnɛ yɛ a monkɔtu fam no na monsɛ yɛn nsuwa nsuwa no saa na monkunkum yɛn. Wo wofiri bɔɔ fam yɛ wia gold wɔ fam no woannya sika wo maame abere wadan. Toa so ɛ wo sa kɔ buu no sɛ ɔma wo sika kɔ yɛ pɛm ɛyɛ wiase asɛe o. Toa so yɛtie wo. Yɛtie wo. Wosan kɔbuu nipa no sɛ ɔma wo sika metie wo. Saa sika no deɛ he? Ah, wo maame baa he na yɛ a na ɔte? Mese wo maame firi ayaresabea bae, oledi bɛtena dan no he na ɔte? Yɛsɛ ɔbɛtena dan no akyi na aberewa eti ne so na ne bɛyɛ dwane. Ɔtɔ wie na ɔsan de sika no adwane. Na aberewa sɔre a ɔbɛkɔ na nipa te dan no mu. Ne mma yi nso mpɛ sɛ yɛbɛbɔ no amanneɛ sɛ akoa yi atɔn. Wɔn de wɔde ama hae, wɔde ama hae, wɔde ama kɔs tebea no a maame no akɔ mu no, ɔsan bɛte wei a, maame ntumi hmm kɔtena ne dan akyi na ɔsu na ɔsu na ne bɛyɛ adwane. Afei na wayi wo ti ahu. Sɔfo ka kyerɛ no. Wei wɔ saba o. Wobɔ na yɛ sɛ asɔ. Timi fɔ bɛma sei. Ne tirim ɔden paa deɛ wayɛ no ɛyɛ wudie. Kuba gu mɛmɛ yi mu ase. Awudie kɛseɛ paa na wadi wo maame. Wo maame wei wada abiriwa wei yafunu mu abosome nkron ama na wo abɛ wiase. Ɛda a ɔwoo te hɔ yie ba bɛrima bi a ma wo no nimuonyamfoɔ bi wei deɛ wɔn na ɛbɛdidi ama me bi adie. Kɔka ho a mawo dummienu, nnipa nkron na ɛkuta me. Hwɛ, wo maame yi wawo dummienu. No nkoa greedy. Na wo a wobaa mu no, Greedy. wo. Keka kyerɛ no no. Ɔfo fa sɛ wɔ n'ani Woka kakra. kyerɛ no, wo na wobɛdi nsɛmfo. Bɔne ni sei, 75 against 27. Akuraa, na nka wo maame kura wɔ agyapadeɛ a, wo bɛrima nka nka ho. Adwoba si so krakye power sɔfo. Wo maame so wɔ agyapadeɛ a, wo bɛrima nka wo nka ho. Ka wo nua maanom dea. Anaa woyɛ w'adwene sɛ wobɛdi wo nua maanom aborɔ ho. Woyɛ nipa bɔne ni paa wo. Wonkuta suban. Wonkuta suban. Na watɔn n'aberewa ɛbaeɛ a so ɔkɔtena fam na. Sɔfo yɛn se wɔtena ne da akyi saa sui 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 ansa na ne mma bɛfa no akɔ ne kurom. Ah! Adɛn na woyɛ saa? Adɛn na woyɛ saa? Enti wo na wo maame wɔ yare bɛda akɔmfo anɔkye. Wo ba hɔ nom yi sika maa no da. Krakye mebisa wo. Wo yi sika maa no da. Ɔhyɛ ase ɔsɛ ɔni sika. Na nneɛma mu nyɛ hwɛ gyimisɛm bi a wasan yɛ ka. Nkurɔfoɔ sɛ ɔmo nte wo nka o. Fa sɔfo fa hyɛ n'ano. Ɛdeɛ nsɛmfo koraa na wadiɛ no. Wobɛkyerɛ mu sɔfo twe n'ano no bɛn mic no. Yɛ ne ho adwuma ma me. Nonsense. Asase bɔɔ mu mu deɛ nti a wotɔn kyerɛ yɛn. Angel ɔse me musa wo deɛ nti a wotɔn kame obi obi a pɛ sɛ ɔte 27 years wotumi tɔn fie hey 27 years kyakya a wobɛto deɛ menim mebusa wosere me Wohwɛ m'anim saa w'ani no so woadi aduru amfa ma ha o Meka akyerɛ wo me wontumi nkyame me Meka akyerɛ wo wohwɛ me mɛhwɛ wo Ti hwɛ me yie Me sɛ wohwɛ me mɛhwɛ wo Me mesuro wo Wohwɛ me mɛhwɛ wo Wo maame da no owu a ɔde bɛgya me Swine Kwadaa 12 no a ɔwoeɛ no wo nko ara na ayɛ wo maame ne ba Nine no a aka no wo nko ara na wotɔɔ dɛn ɛyɛ yie Sɛ yɛtɔn a nka wote 27 age no firi mu a 50 years a wasi no asase so nyina koanto ani woayɛ w'anim sɛ adeɛ bi a mepɛ sɛ mɛbɔ din dwobirii na wode hwɛ me woyɛ ano abo dɛ w'ani bue w'ano sɛdeɛ osi bo dɛ w'ani bue w'ano sɛ wotu fam agudeɛ woaben a yɛbɛkyerɛ wo sɛ Onyankopɔn tumi no so ɛɛdene kyɛn wo yɛ afa bɛtrae me yi ano deɛ nti a wotɔn ɛ. Tɛntɛm sɛ ɔhene, metie wo. Deɛ nti a wotɔn yɛn. Mpakyɛw, dan no a metɔeɛ deɛ. Bue w'ano na kasa, nyɛ sei na akasa. Dan no a metɔeɛ no deɛ, mammɔ me maame amaneɛ. Ɛna dan no nso no, metɔe sɛ mede reyɛ pɛpɛ sɛ anka mɛma me maame ayɛ aware, but manka ankyerɛ no. Atiefoɔ a wɔtie, mesrɛ wɔn bebree sɛ wɔde asie, wɔmfa nkyɛ me. Yɛmfa nkyɛ wɔ kwan bɛn so? Mepɛ me maame akyɛw bebree. Saa, nti ɔnna abɔnten? Ɔnna abɔnten? Ka kyerɛ no sɛ ɔbɛda abɔnten a, mɛkyerɛ wo sɛ woatɔn korɔ no deɛ. Mɛma nnipa korɔ akyɛ wo. Yɛbɛsan agye dan no ama maame no. Ɛho ka biara wode wo wedeɛ na ɛbɛtwa, memfa nnaadaa wo. Memma maame mmɛyɛ na ka akyire na ɛnneɛ ɔbɛsuo me ne ti ate. Ɔbɛsuo me ne ti ate. Krakye, nipa no a wode maa no ɔwɔ he? Pakyɛw ne nna bae ba yɛbɛgyaa no ba anim hɔ nom na ɛm sɛ ɔwɔ ba mentumi nkyerɛ sɛ ɔdan no wɔ hɔ deɛ a. Mesɛ mo deɛ ɔtɔɔ dan no wɔ ha a ɔmmra. Mebɛma no ahu sɛ woatɔn korɔnodeɛ. Ɛyɛ criminal. Aberewa fie. Woatɔ woatɔn korɔnodeɛ. Ɔno nso atɔ korɔnodeɛ. Ɔkɔ sɛn? Wɔkɔ sɛn? Deɛ nti na ɔkɔ? Krakye, mepɛ ntɛm o. Momfa no nto ahoma no so ntɛmntɛm. Momfa polisifoɔ mmra. Monkɔ fie. Maame no fie no hmm me ma mo 24 hours wo tɔn yɛ di sɛn. Tɔn yɛ no eh, afe wei na 5 years me pɛ sika de ama. 5 years. Pɛ sika no de ama no but afei na magu so a menya. Wo pɛ sika no de ama hwan me. De ama eh, nipa no a mede. Na 5 years ni wo tɔn dan de ma obi awurade yam 5 years. Adɛn na 5 years afe na moka kyerɛ wo maame? Sɛ meyɛ sɛ nka mede ne sika bɛbrɛ no that time. Wode hwan sika brɛ no? Ɛyi ɛ time a asɛm no hyɛɛ aseɛ baeɛ sɛ me maame huiɛ no a na wɔn hwehwɛ no. Meyɛ sɛ nka mepɛ ne sika de ama no. Ɛna ɛyɛ dɛn? Afei mekɔ na meka kyerɛ no sɛ. Ɛna moatena hɔ ama nipa koro adevelop dan no ara 5 good years. 5 good years ɛna mo de ba sisi ahu dan na nsesa ɛba mu wadane ɛdan n'anim wadane dan n'anim sɛ sɛn. Nti sisi ɔse sɛn. Mekɔ ɔka kyerɛ me sɛ mede ɔbɛgye ɛyi ɔbɛgye yɛbɛgye dan no deɛ a. Yɛbɛtua 2 billion. Sɛ mepɛ 2 billion a mede brɛ no. Ɛna wo so se sɛn? Na mese 2 billion deɛ menya. Maame, wote? Sɛ ɔsɛ ɔde ama obi. Ɛwo, mema polisifo abɛfa wo ba no sisi a. Saa, mese mede abankaba egu wo ba ɔkyɛn korɔmfoɔ. Wohu yɛ di sɛn? Mehu yɛ, me, mewɔ no ɔdɔɔ mu no koraa, ɔbaeɛ, memfa no sɛ ɛbɛyɛ afe mu ani. Nti afe mu ani ɔkaa nokorɛ nyɛ nna nka wonim sɛ watɔn koraa. Memi akyɛ no, wo se sɛn? Aberewa me se memi akye wo ba no, wo se sɛn? Mempɛ sɛ mɛkeka mu bɛwie ne akye no na wafa akyire akɔ beeli wo ba no. Me menyɛ adwuma hunu. Nti na medi kan abusa wo sɛ memi akye wo ba no, wo se sɛn? Mate, mate deɛ wɔka no ase. Wote ne sɛn? Mate aseɛ sɛ wɔbɛme akye no. Wopene so? Maame wopene so? Yɛnsan yɛn akyi o. 100.7. Apostle, hey, the youth of, of today. Mmabunu. Menim nea wɔn di Sikani bere wɔn ho ara pɛ sika de ayɛ. kirikirikirikiri. Ɛnɛ ɛnɛmafoɔ aba menim nea wɔn di mirika pɛ sika de sika akɔ akɔyɛ. Wɔ sikani bere sɛ yaa wobɛteɛ sɛ ɛna wɔde ne wɔfa ase akɔgye sikaduro ɛna wɔde ne nua ba akɔgye sikaduro saa kwasiasɛm saa na mudi. Wo maame wo woanyɛ biribi a ma waseɛ wo gya abɔ ne korɔ no na wo deɛ woayɛ nti ma aberewa wei sɛ nyame ma maame wei nkwa tenten a wo ɛnɛ woayɛ aseɛ tontɔn ne fie nti wobɛyɛ yie abɛhwɛ aberewa yi wobɛyɛ yie ahwɛ aberewa yi. Sɔfo ne mpaeɛ ne sɛ maame no nwu o. Oh, papa, maame no wuo no wɔgye. Gyama de di kan ɔkɔhwɛɛ no ɔkɔhwɛɛ tebea na maame no wɔ sɛ owie deɛ. Na ɔnim sɛ maame no bɛwu. Wawie. Na ɔnim sɛ maame no bɛwu. Wawie n'adwuma no. Ɛnyɛ sɛ bia na maame no yare no ɛna ɔbaeɛ sɛ me maame yare da kɔmfo anɔkye na ɔbɛhwɛ tebea maame no aduru mu. So ɔbɛbɛhu sɛ maame no bɛwu di a. Ɔyii me baa fie naawɔtwe mmienu pɛpɛɛpɛ na ne papa nso wuiɛ. Ɛna ne papa nso Nti na wuiɛ. sɛ ɔtɔn koraa na ne papa te ase o. Ɛna mede ntoma no ntoma no guu me kɔn mu sɛ yaa na mekɔɔ ne yere. Ah aberewa kafra wate wo kaka akyirefo a yɛdwen yɛ maame nom ho wo ka akyirefo a yɛdwen yɛ maame nom ho da biara metue meka mese sɛ nnɛ me maame da so te ase anka mepɛ papa me nni ama nya ntachuo ɛnnɛ so wɔte ase a ka mepɛ paa Ka mɛdidi ama no bi adi ama no ahunu awoɔ ho mfasoɔ. Wo deɛ wo, wontumi nsii fie no bi mma wo maame ntena mu. Deɛ aberewa no atete ne mmɔwerɛ mu aseɛ no, wohuu sɛ ɛnwo hwie guu no so a yɛgyee no too kɔmfo anɔkye ara na ɔse, Atɔfoɔ wɔ he? Wohu, saa berɛ a ɔsɛ nna a ɔwɔ 27, nkurɔfoɔ mathematics koraa yɛ no sɛ yɛte 5 years a ɔtɔn yi firi mu a, na ɔwɔ 22 years. Na ɔwɔ 22 years. Ɔbɛtumi akura saa sika no. Sikaniberɛ. Na wo Age 22 years 22. a na akuta saa sika no no, na saa sika na wode yɛ dɛn? Enti na ehunahuna wo. Sika no na ehunahuna wo. A wo 22 years no a na w'ani abere sɛ ɔman bɛn so na nka wokɔ? Hɛ, ɛhe na nka wokɔ? Wɔka bɛhwe w'asom a woka sɛ medi wo Ɔfofa ma no. So wɔka mede me sɛkyi bɛbɔ Na nea di a yɛde foo sɔ ahemam na ɛne deɛ he? Mese ɔman bɛn so na nka wokɔ? Yɛyɛ no ne Dubai. Wo yɛ kɔ Dubai. Woyɛ gyimifoɔ paa. Wo deɛ wofɛ fie adeɛ kɔdi ne ha. Wo nua maa nom ne wɔfa ase nom. Ɛnti ɛna maame aberewa ti a ɔtete ne mma wura mu sɛ wɔde dan ne si wɔn na daakye wɔn niwa a ne mma no ne ne nananom anyɛ. So wohu sɛ ɔbaa wɔ fie a, nyɛ mmaa nyinaa na ɛyɛ awodifo o. Dabi, dabi, dabi. Mmaa, ɛbɛyɛ den sɛ nea mmaa no bɛ take such Ɔbaa, decision. ɔbaa, ɔbaa bie ni wɔ ɔbaa pɔ ɔbɛtumi ayɛ saa adeɛ wei da. Ɛ, wɔ, ayi, ɔbaa ɔbɛyɛ saa adeɛ neɛ. Baako bi a mini no, Charity, ne maame Ayi. te Italy a na wabubuo no atɔ ne Ayi, fie. na watɔ ne maame Agyidifoɔ fie. kakraa bi. Ɛneɛ saa ɔbaa nso deɛ ne gyimi wotum gya ɛnɛ. Na wo deɛ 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 wo deɛ wasɛe koraa ɛyɛ ɔhwɛ nyɛ yie. Bɛrima adwene ne wo tirim. Hɛ! Wo enti wo nyame na bɔ wo. Hɛ! Ne bi so asɛm. Wo ara bisa nti wo nyame na ɛwɔ hɔ. Kɔsi asɛm wei a wayɛ atia maame aberewa ne wo na na wogye anaasɛ ne nkwa na na wopɛ. Ah, krakye. Krakye. Ɛnna wobɛda mu wɔ Mesɛ mo ma polisifoɔ no mmra man monyɛ arrangement Wobɛda mu wɔ central paa me na meka kyerɛ wo. 5 years ɛm sɛ tɛntɛn mo fra wɔn mmra. Mebie ma ahoma no atom na wopa hwan sɔfo fa mic no deɛ nti na ɔde ne nsa to ne nsa yam nonsense na wo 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 tɔn dwere wo maame ho no ma bɛdwene ho mesi wo tɔn no dwere wo maame ho no ma wasa akɔ prodigal son like you wakɔ di sika no nyinaa san bɛtra ase. Ntɛntɛm so deɛ woka no yɛ no ntɛntɛm ne yɛpɛ ntɛm. Wo deɛ mepa mo akyɛw bebree mayɛ mfomsoɔ mepa mo akyɛw atiefoɔ nyinaa mayɛ mfomsoɔ mesrɛ mo mepa mo akyɛw bebree mesrɛ. Sɔfo busa no ma me. Wayɛ mfomsoɔ nti ɛnyɛ ɔdɛ. Abranteɛ no a wotɔɔ fie no maa no no wɔso ɔgye sɛn? Sɛ ɔbɛgye me 2 billion. Fa 2 billion no kɔ, wode 2 billion no kɔ ma abranteɛ no nnɛ. Yɛkye na womfa saa sika no nkɔ na aberewa no nsa nka ne fie ntɛntɛm so. Sɛ nnɛ wonnya kwan kɔ. Options mmienu na yɛde ama wo, 2 billion fa ma no na yɛnyɛ aberewa no fie no ntɛntɛm 5 years wode adom afei de waba. Ka ahyɛseɛ no mpo wobae na wobɛkaa nokorɛ koraa ka aberewa bi a ne kookoo bi wɔ baabi wobɛtete na ɔbaa wɔde atwitwa agye wo. Wama wo maame na asi ne tiri ase no. Maame ɛyɛ ɔya nso mɛkye no mennyaa no hmm mennyaa no koraa nyɛ ɔno nko ara ne wo mma wo mma nkaeɛ no wɛn awɔ mma nkaeɛ no wɛn deɛ na ɔmo ne wo mma no nyinaa ɔmo mmra mu mebɛbu sɛ ɔmo adwene mekye mo nua no sisi abankaba ah aberɛwase agyingo agyingo mo maame efrɛ mo ɔbaatan refrɛ ne mma Agyingo ee sɔfo ka kyerɛ no ma me. Ɛnyɛ kyɛw pa fo saa na mesɔ mu wate wagyi me wahu wo saa bɛka kyerɛ me sɛ wopa me kyɛw wopa ho akyɛw wopa ho akyɛw ɛnɛ wonya kwankɔ wo nuanom se wo nuanom kɛseɛ nya wo koraa mempere mɛme ade watom Ɛma nyansafoɔ na ɛwɔ hɔ no ɛma nyansafoɔ hwɛ wo nuanom hwɛ wo nuanom mmarima wo nuanom mmarima mpanimfoɔ no wɔn de wɔn nim sika di swine like you wɔn ne wɔn wɔn na bɛyɛ wiase ka wɔn yam kɔ yɛ ketewa swine like you wɔn na yɛ ka akyire ɔbaa deɛ mo nua no ayɛ ni o yɛkye no sisi yɛ ama mo ɛse wɔn wopɔkye wɔ ani ahwɛ no wopɔ a wokɔ abɔnentere ha woso wɔ bɛrima saa ka no bio yɛnyɛ no dɛn Maame se yɛnkye no. Saa ka no biom. Yɛnkye no. Deɛ ntia? Ɔbɛba a ɔbɛsua nyansa. Yɛhia yɛ fie. Ka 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 gu mic no mu yie ma me. Maa yɛhia yɛ fie. Yɛhia yɛ fie. Yɛ fie ne yɛgyeɛ. Ka kyerɛ no. Bɔ ne din na ka kyerɛ no. Deɛ yɛhwehwɛ ara ne sɛ ɔde yɛ fie bɛma yɛn. Wɔde yɛ fie ma yɛn, yɛnni problem biara. Kid boy. Nti yɛhia yɛ fie. Polisifoɔ no aba. Bɛrima mebisa wo. Bɛhu wobɛ wobɛtena nneɛma. Nonsense. 2 billion yɛma wo 24 hours. Fa kɔma owura no. Na yɛnsa nka fie no, nyɛ saa a, yɛne wo bɛtwe manso ama no ate. Owura no nso ammia ansa anka fie no a, ɔno nso watɔ korɔ no deɛ. 75 year old woman a ɔda Komfo Anokye hospital bed so. Awurade a, bɛda no menka ho, menni hyɛ nso, nkwasea adwuma sei deɛ mɛyɛ. Menka ho, nyɛ me property, yɛnwele asase a ɛda anim mfa mma me, memfa nyɛ, menni interest biara wɔ maame dan no mu. Nanso nkwaseasɛm ne nyansa a yenni nti, mɛkyɛ wo. Wo ne aberewa wɔ hwan na ɛwɔ sɛ hwɛ no? Mebisa wo. Wo, wo ne aberewa 75, hwan na ɛwɔ sɛ hwɛ no yɔnko? Ɔda hospital 6 months, wokɔ mu 2 days. Woatumi atɔn ne fie na wo maame da abɔnten. Ah, officer, eti na mepɛ w'adwuma yɛ. Mese mo, mommia ne so anaa ma no nka agyi. Dama, mo sere. Yɛpɛ ntɛm, mommia ne so a no so aka no, momfa ma me. Wo maame da hospital atɔ ne fie. To adi sɛ sika no ahye. Ei, ɛɛdene paa o. Ɔhene, yɛde no rekɔ, mo se sɛn? Hwɛ aberewa no, ne yam sɛ ahyehye no, ɔtwitwa n'ani kurukurukurukuru. Yee ma! Meda ase nua panin. Ɔhene wo so bra. Wo bra kasa, wo nua baa kasa. Se yɛ mmara ne ne nni pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Yɛanyɛ saa bɔne tum twa. W'adwene yɛ wo sɛn? M'adwene boa yɛn kye no. Dabi o mante o. M'adwene boa, me nua no yɛnkye no. Saa. Wannwene abusua ho. Ɔyɛ wicked ɔho. Ɔno na ɔna edi m'akyi, yɛnkye no. Ɔyɛ wicked ɔho, ne suban nyɛ ɔho. Yɛnkye no. Mese ne suban nyɛ ɔho, monka ne suban nyinaa. Ah, ɔnyɛ. Wɔde firi nkakra nkakra kɔ ɔno nketenkete na awie ne nɛ. Ɔba pa bɛ Asantefoɔ ka kasa bi, yɛse yɛka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ bofoɔ a, na yɛ sɛ asɛm a yɛaka akyerɛ wo na ɛyɛ sen biribiara. Obi a ɔyɛ ɔbofoɔ yɛ obi a ɔnwene abusua ho, ɔnwene fie ho, ɔnwene kuro ho. Wei, wei se paa, me na meka kyerɛ wo sɛ wei ba bɛyɛ Ghana mampanin a, yɛbɛda bɛnya no na watɔn ɔman no nyinaa. Ɔde ɛbɛyɛ will. Wei, ɔbɛtɔn ɔman no nyinaa adi. Akɔ wei. Officer, please do your job with respect. Sɔre sɔre sɔre. Sɔre sɔre na ne wɔn nkɔ. Na kɔ sua nyansa bra. Ofui koraa bɛyɛ deɛ wayɛ yi. Wɔkyerɛ nko a wɔbɛkɔ court. Wo tiri ho Maame mu ni akyire. Mo sɔre na mo ne no. Officer mo bɛli no. Mo mma ne bɛɛ mo mma ne Mo bɛli no. Nipa ko nso ɔtɔɛ no wagya ne kɔ mo nkye no. Ah wɔn wɔn wɔtɔ korɔ no deɛ. 0322494401 0322494401 Hello. So the champion station. Afia papapa. Piaw. Na akosua woyɛ polisi ni anka woyɛ IGP. I salute you. Wadi asɛm yi tiatiatia ama no ayɛ fɛ paa. Yɛmfa no nkɔ paa na nipa ko. Na wobɛgye paa. Ɔhema awia yi. Pakyɛ awia yi deɛ bɔkɔɔ. Pakyɛ mede m'asɛm bɛto w'anim. Pakyɛ awia yi deɛ bɔkɔɔ. Ah, mepakyɛw, ten years na mehyia aberanteɛ bi ɛwɔ Labadi. Ɛwɔ Labadi. Na mehyia no no, ɔse ɔne me bɛtena. Na mewɔ shop wɔ Labadi. Nti na meda hɔ, mewɔ mma two, me ne me ne nkwadaa no da hɔ na ɔse Ɛnneɛ memfa me mma no mma me maame, baabi a me maame wɔ no, na ɔne me nkɔ fie. Na ɔse ɔwɔ East Legon. Nti ɔde me kɔɔ fie. Ade kyeeɛ no, awura mu hɔ no, na ɛnyɛ East Legon, ɛhɔ yɛ Dɔwenya. Nti ɛyɛɛ me nwanwa, ɔde me kɔɔ fie. Ne sista wɔ hɔ, panyini. Ɔgyee me awaawaa atuu na metena, me ne no tena hɔ bɛyɛ sɛ one year. One year no, tam a ɔhyia me, na ɔse ɔwɔ mpena bi wɔ hɔ, yɛfrɛ no Akos. Nti Akos no, ɔhwɛɛ na ɔwɔ kunu nti no, ɔne no agyae. Nso mewɔ fie no mu a, na ne sista no aba na wabɛkyea n'adamfo no. Na wabusa ne sista no sɛ ɔrehwɛ Junior. Na ɔde Junior akɔhyɛ mu saa na ɔde no aba. Nti ada na me, me, wɔn pieeɛ no, mekɔsi nneɛma na kɔndɔm hyɛ ne, ne pocket mu. Ɛna mekɔyiiɛ, mekɔɔ message na kyerɛ sɛ ɔne Akos na ɛpieeɛ. Na edin no nso ɛwɔ message no so yɛ Akos. Na mese ah, nti ɔbaa no a wo se wo ne no anante da no, ɛna ɔbaa sɛ da biara no a mennim no anaa? Ɛna ɛno ne sista baa mu saa. Na ne sista bɛkaa asɛm na ɔse Jimmy otumi adi o nti wo ne madamfo no hyehyɛ hɔ na mennim anaa? Nti akyi mekɔ hɔ na metee sɛ ne sista aka kyerɛ no sɛ ababaawa no wohwɛ no w'ani ngye ne ho a ma ɔnkɔ. Nti ɛhɔ na ɔmo bɛkuru asɛm na ɔmo pataa me. Nti yɛwɔ hɔ nom ara na ne sista bi yɛwɔ ɛhɔ ekuro no mu ara na ne sista bi baeɛ. Ne sista no bɛka kyerɛ me sɛ ah na Jimmy woanya ɔbaa sɛ ɔyɛ adeɛ sei na wode no aba ase na ɔredi abaawa wɔ ase a wowɔ dan wɔ East Legon. Nti ɛyɛ saa no na ne sista no tuu yɛn fo sɛ, sɛ meyɛ adwuma deɛ a, ɔno n'adwuma asɛe nti memboa no na yɛnkɔsiesie dan baako na yɛmmɛtena hɔ. Na maba ha se a mereyɛ adeɛ no, na nti medii Junior na mekɔtɔɔ nnoɔma no, roofers ne carpet ne yɛde kɔɔ fie hɔ, East Legon. Sɛ na ɛhɔ nso na ɔmfa me nkɔ no, yɛkɔe na ɔbaa bi wɔ hɔ, ɔbaa no wɔ Agyenka no. Ɛno nso ɔse ne bra na ɛde ɔbaa no maa no. Nti me ne ne maame kasa na ne maame sɛ ɛno nti na da biara Junior ba fie a, ne bra de no fa ɛkwan no kɔhyɛ mu saa ne adeade no. Nti wei deɛ ɔbaa no na ɛfrɛeɛ bɔɔ me amaneɛ sɛ, Junior ɔse meyɛ kuraseni ba na mebɛtena ne sista nkyɛn na menim adeɛ yɛ, ɛno nti wɔde me rema no awareɛ force no, ɔno ɔmpɛ me, ɔmpɛ me na wɔn force no. Nti ɔbaa no deɛ ɔsɛ ɔbaa Junior baa ne nkyɛn awia na ɔpam Junior sɛ ɔnkɔ na wahu sɛ saa Mary no ɔsɛ ɔyɛ kuraseni ɔne no te. Nti ɛno nso ɛbɛn mebɛfaa me nnoɔma kɔeɛ. Deɛ ɛbɛsi ne sɛ ne bra se gyaa no nkɔ, gyaa no nkɔ. Asɛm no nyinaa ne sɛ ne bra sɛ Junior hyiaa me no, Junior de me baa ne girlfriend ho first na ɔwɔ yere wɔ fie hɔ na onim sɛ Junior de me bɛda kɛkɛ na ɔne me agyae na onim sɛ Junior de me bɛba fie hɔ ama mabɔ ne yere amaneɛ sɛ ɔne ɔbaa bi atena ten years nti ɔbɛtan m'ani wɔ fie hɔ saa sɛ wantan m'ani a ɔde bɛfa Junior so na Junior ntan m'ani na memfiri fie hɔ nti saa mu no nyinaa na ɔne mayi nyinsɛn wɔ East Legon mmiɛnsa menyim a ɔse menyi menyim a ɔse menyi nti ɛbaa America house na mesan bɛnyim biom ɔse ɔnyɛ ready menyi Ɛna wei deɛ ɛtɔ so five ɛna maame ne sɛ ne maame sɛ daabi ɛno koraa mpo ɛyɛ ntokwa. Sɛ woyɛ abortion toa so saa sɛn? Six. Mente o, woyɛ abortion toa so saa sɛn? Mepakyɛw 6. Bɛn kasa mu nɛ? Ɔbaa fia, abortion lady, woyɛ saa toa so. Mepakyɛw 6. Kwan bɛn so na wode kunkum nkwadaa 6? Ɔ ɔhyɛ me nyinsɛn no wie a, ɔ. Kwan bɛn so na wode kum nyinsɛn no ɔhyɛ ansa na wayɛ abortion? Kwan bɛn so na wofa so yɛ abortion kum nkwadaa 6? Mepakyɛw, me nyinsɛn na menya 2 months a, ɔse me onni sika nti ɛ a me mma no mmienu nti me me baako papa awu nti me ba maama obi nim a na mabeyi. Me kɔ ɔse ma me ma ne obi ahu ma me ma ne sister Kwan bi ahu. bɛn so na wofaa so tuu nyinsɛn mako mako nsia, ebi yɛ 2 months, toa so ɛ, 4 months, 7 months, 5 months, kwan bɛn so na woyii nkwadaa no gui? Pakyɛ ya me kɔ hospital. Hospital bɛn? Me kɔ ɔmama obi ne ma wei. Wobɛkɔ ɔmama obi. Aka alata so aka ho. Ɔba besia te sɛ wo. Bɛrima no ɔfa wo serious a nka ɔbɛka kyerɛ wo sɛ yɛ abortion mako mako 6. Woawo tu. Ɛnyɛ sɛ woyɛ abaayaa. Wowɔ nyansa woanyini woawo. Na woagya wo nkwadaa wo ne ɔmo te kiosk no mu hɔ ɛkɔ ayi adwoa bɛka adeɛ ma wokɔ K Kmart. Woayere wo na wokɔ Kmart. Ti nkwadaa wo deɛ ɔmo gya hwan? Nkwadaa na me 3 years na maame wuiɛ na ɔmo wɔ me maame hɔ nom. Yaa nti wokɔ K course. Ɛne ɛyi A A A A action K course ne ba no ayɛ A action abortion mako mako sis ah mi busa o. Mi pa kyɛw ayi. Yoo wanya mfie sɛ. Pakyɛ sika mi wɔ 40 years. Na ayɛ abortion mako mako six. Saa time na mi wɔ 37 30 something. Na wɔ 37 a biological clock ɛwɔ ɛwɔ favor na wo mu bi na wayere ho yɛ abortion. Mako mako since toa so ɛ 40 years. Mpakyɛw saa abortion ɔma me yɛ no nyina ɔma me kɔ bɔ bosea wɔ me sister hɔ ɔse ma me ma n'abusuafo ahu Bɔ bosea wɔ wo nua hɔ me nua hɔ. Nti wo kɔ aka kyerɛ wo sister sister mampaase oo me boy no se me nkɔ yɛ abortion bɔ me bosea na nkɔ yɛ abortion. Daabi me nfa ɛno nkɔ. Wo ka no sɛn? Me se me hia sika de akɔ fa wei. Yoo kɔ w'anim ɛ. Nti mepakyɛw ɛyɛɛ saa no ɛna me san bɛ nyinsɛn bio me bɛ nyinsɛn no ɔse me yi ɛna me se wei deɛ me nyi. Ntsi ɔno me bɛyɛɛ gidigidi wɔ dan mu emia me kɔn, ntsi omia me kɔn no nna me me phone a mekuta megye me na mede phone no bɔɔ n'enyim na ne se ɛkɔ bɔɔ n'abɔdwe na ne se baako tuiɛ. Ntsi saa time no na ɔma ma mewɔ ne sɛ ne sisters ma me ne obiara nndi nkɔmmɔ ntsi ne maame ne sister baako baeɛ na ɔse Mary adɛn na mese oh me me menka hwee nkyɛ na mehia ɔmaame ankasa na ɔma me frɛɛ meeting ɛna ɔma me na mebɛsu kyerɛ ɔmaame na ɔse wo gyina hɔ nom woanyini wonni ba baako mpo na adɛn na ababaawa no wompɛ no ɔnyinsɛn a wose ɔnyi Na ne sister, ne twin sister baeɛ na ɔbɛfrɛ me wɔ dan mu sɛ sɛ wɔhu sɛ me ne Junior no ntokwa ntokwa nko nti ɛbɛyɛ a yɛn separate yɛn ho. Nti mebisaa no sɛ na nyinsɛn no ɛ? Ɛno wanka hwee na yɛtwaa asɛm no soɔ na maame no frɛɛ me wɔ dan mu sɛ ɔsrɛ me menwo na ne ba no mewo a ɔbɛsesa. Ɛma asɛm no ɔyɛ no ɔbɛsesa. Saa time no nso na wafrɛ me wɔ mekɔ. Bra deɛ na asie? After sesa bɔhyɛ deɛ na asi? Ka kyerɛ me sɛ wa logo. Sɛsi a Me no ma ɔne matena. Wa logo ana mboa. Me pa kyɛw ahe. Wayɛ wedding ana mboa. Ɔnware. Ah yɛse wabu sɛ ɔbaa n'ase ɛde no abɛtena de. Ɛkɔ ɔnware na wo wabu sɛ wo nsa ase. Daabi. Na deɛ ɛme ya koraa no mpo sɛ. East Legon na East Legon fan na ateɛ. Me pa kyɛw me me wɔ sɛsi ano ma ba me store no mu back. Na East Legon fan na na wo te. Me pa me yɛ ɔdeayɛ o. Diayɔ. Hmm, wɔ class ɔho. Hmm, wɔ class. Nyame akyɛ nkwara tu. At least wakɔ ho baako ayɛ abortion. Wansua hwee na wasa akɔ biom. Menim intervals kora a wode yɛ saa abortion hyew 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 saa no. Auntie na deɛ ɛne sɛ sɛ ɔyɛ na me bu fua na waba baabi a me shop no wɔ no. Na maame bi wɔ na wafrɛ maame no sɛ ɔmɛpɛ makyɛ na maame no ɛne maka na masan akɔ nti Sɛ nyinsɛn a. Junior wodɔ Junior sɛ ɔno nko ara ne sɛ deɛ osi ka Junior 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 wɔ so kyea dɛn. Junior good afternoon. Bue w'ano ɛ. Junior afternoon. Junior Junior good afternoon. Junior, mede wo abɔ ɔyere pa. Ɛnom a nsɔhwɛ a wo ne m'afam ne me sika a woama mayi so wɔ fie hɔ nyinaa no, a ne nyinaa akyi me nnoɔma gu dan mu hɔ nom a seven months no womaa me yare a mefiri hɔ no a woakɔfa ɔbaa foforɔ aba hɔ no, ɛno nti mede wo aba ɔyere pa. Mede wo aba ɔyere pa sɛ, sɛ wo se. Wo wontumi ne me ntena biom deɛ a, gya me kwan na hae dan me dan no a wogyee sika no diiɛ no, ha me dan na gya me kwan na hwɛ wo ba no. Hmm. Junior, Joseph, Joseph, Yesu papa, good afternoon. Wote me nka yie? Awura wo ni no? Afia. Ah, woyɛ adeɛ. Woyɛ adwuma. Wobɛtumi excuse wo kakraa bi ne ɛne ɔdi nkɔmmɔ. Sɛ last week yɛfrɛ wo. Yɛde ato ara sɛ nka yɛhwɛ sɛ waware foforɔ wobɛhwɛ na wasolve problem yi. Yɛahwɛ ahwɛ a ɔba nso deɛ gyina na gyina. Waba akɔ aba akɔ aba akɔ aba akɔ a ɛnɛ deɛ ɔso ɔto bomb no. Nti excuse wo ho kakraa bi na nea ɛwɔ hɔ biara yɛnka. Wonim sɛ nyɛ nnɛ na yɛfrɛ wo. Me ara koraa meyɛɛ sɛ yɛnto yɛn bo ase na deɛ ɛwɔ hɔ biara no wo ne no settle. Bɛsi saa berɛ yi wonkaa hwee nkyerɛɛ no. Ne nneɛma nyinaa nso gu wo dan mu. Wo nso wode ɔbaa foforɔ aba fie. Ok junior yɛ tie o. Me ma wo sɛn 2 minutes. Wo se dɛn? Me nte wo nka papa. Nkasa no. Toa so ɛ. Secondly, akwadaa no mema no sika everything, mema no biribiara. Ɔno ank tie mummy, ɔka kyerɛ me sɛ menyɛ barima a yɛde no tena. Ɛsɛ sɛ woka saa kyerɛ me. Ɛsɛ sɛ woka saa kyerɛ me brother. Ah, mefrɛ no koraa mpo a, na ɔde phone ato speaker. Na nkurɔfoɔ retietie me, yɛretie yɛn asɛm. Biribiara. Saa ɛɛ ɔreka sɛ ɛɛ maame kɔyi abortion na ɔboa. Wato me sin o. Ɛdɛn ne sɛ ɛɛ me me brother wife sister yɛ wedding ɛna mekɔɔyɛ. Ɔbisa me sɛ adɛn nti na mekɔɔ saa wedding no because of ɔne ɔmo nkasa. Ɛna ɔsɛ adɛn nti na mekɔɔ saa wedding no. Mpakyɛ ɛnyɛ abortion asɛm. Ɛnyɛ abortion koraa na ɔyɛɛ saa. Wato me sin. Menbuu no da. Watete me nyinaa. Watete me. Ɛna ade. Wo se me ne menya abortion 6 wo se Angie wei maame ayie no nti na meyɛɛ saa Junior Junior ka nokorɛ ka nokorɛ nti yɛfa bible nto so anaa Junior wo ne menya abortion Junior ka nokorɛ wɔ Nyame anim. Tie me ɛnyɛ saa na tie me. Daabi wo ne menya abortion yi ano Junior yi ano Junior abortion 6 na wo ne me wo ne me yi abortion 6. Mpakyɛw mpakyɛw wana me ne ne kasa no. Junior me na me wo ne wei Mary na ɛkasa no wo ne me nya abortion 6 Junior. Junior ansa me kɛkɛ me se wo ne me nya abortion 6 ɛna ɔfrɛ me ɛna me ka kyerɛ wo sɛ kwan a wode ma fa so no na wopɛ sɛ me yi asɛm no Junior wo ne me nya abortion 6 Junior. Ah ma me fa host ne nkasa yi. Daabi me ne wo kasa yi ano ansa na mayɛ din wo ne me nya abortion 6 Junior. No me ne wo nkasa mepɛ sɛ me fa nipa no nkasa. Junior me se yi m'ano. Afia ma me mpata o. Junior toa so ɛ. Ok mommy abortion ɔsɛ fine ɛyɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɛɛ ɔnyem nyɛ no no problem bàtchɔ mba deɛ ɔmo yɛ it's like it's common obi ayɛ bi ɛnyɛ ɛnyɛ ne type bàtchɔ ɔwɔ ba tu o mommy ɔwɔ ba tu ansa na mi hyia no. Sɛ ohun yi so na ɔpɛe. Yes me nim. Nti ɔba tu o no ɛnsɛ hwee wanyi ɔmo angu ɔwoe. I have no problem I have no problem. But adeɛ ne sɛ me mampam no, ɔno ankasa na ɔkɔɔeɛ. Me ankasa na mekɔɛ Junior. Yes. Me ankasa na mekɔɛ, mefa yareɛ no nkyerɛ ante naa. Me ma ɔmfa yareɛ no nto so anaa Junior, me ma ɔmfa yareɛ no nto so na meyi ma no, wodeɛ ka nokorɛ. Yareɛ no a wofrɛ me sɛ ɔwɔ dɔ woanya, woanya yareɛ, medwonsɔe, deɛn na ɛyɛ me no na mese hwee nyɛ me, ɛna wose ne ma memba wo nkyɛn ansa. Nti akyi na mese daabi boy yi sɛ sɛ ne ne ma asɛm nti mɛkɔ hɔ, mekɔɛ na wo bɛɛma no si so a ehuro wɔ ano a nsuo firi mu pue. Me woo naa na yare wo ho starte sɛ ɛkeka wo na me starte sere wo sɛ wo mɛma ɛma asɛm na ɔyɛ no wanya yareɛ no within 3 months na yareɛ no yɛɛ me nti me frɛ wo 7 months na yareɛ no agu me ho nyinaa wo ma me de kɔ market ɛkɔ tɔn adeɛ di dwa 5 million na me de abɛ di dwa na me de ayɛ aduane ahyɛ fridge because mo aduane nni hɔ na wode w'abusuafoɔ adi aduane no ne nyinaa akyi no ne nyinaa akyi meyɛ ne nyinaa meyɛ ne nyinaa wie no afei deɛ megyaeɛ na mese mekɔ yɛ susu no ɛna wodane w'akyi maa me afei deɛ wokɔ a womma fie Wo mma fie, mebɔ wo maame amaneɛ ɔma me sɛ ɔbɛba, wobɛba ba. Wo mma fie, akyi mebɛhu a, wode aduru a yɛde massage kɔte. Wode ma me pakyɛw sorry. Wo deɛ ɛduru a ma se kɔte ɛkɔ kurom mɛba na wayi so kɔnkɔ no awie me kya ne nyinaa mpa no so bi a woba a woda so nyinaa me video woba a wompɛ sɛ mɛda mpa no so na wada mpa no so half because mɛgye aduane no yɛ me se menyɛ biam because menyɛ sika bia bia me ho nyinaa kyerɛ me mesɔm no me nyinaa sa ɛna me se menyɛ biam ansa na wobɛka kyerɛ me sɛ wo bra sɛ ɔtan me na ɔne pɛ ɔnante wa 10 years na mabɛhu pɛ nti mete fie ɔso a mɛbɔ ne yere no amanneɛ Mɛbɔ ne mkyɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔne me bɛgyae no, wo ne me bɛgyae ne wafa pɛl adamfo ama wo. Nti girl no a wode no aba fie no ɛyɛ spell adamfo, wo bra no ɔsɛ ɔbɛtan me nneɛma mafiri na ne yere bɛte sɛ waware, ɔne ne yere no anya 20 years ɛna ɔne pɛl adanante 10 years na secret no me ne wo ama mabɛhu ne secret na ɔde me aba fie onim sɛ ɔne me bɛda agyae me. Junior nyɛ wo na wokaa yɛ ɛma wo sa mɔda mpo saa kaa bi kyerɛɛ me. Junior nyɛ wo na wokaa yi ma no yi ma no. Ɛnyɛ sɛ yɛde Bible bɛto so. Junior yi ma no. Wo wowɔ wɔfaase no mu ɛnbu me kwasea. Yi ma no. Ɛdeɛ bɛn bɔne na meyɛ o? Mekɔyɛ adwuma mene sika fa yɛ aduane mɛma wo. Megye me pia mɛma wo. Ɛnti woka kyerɛ me sɛ aban adwuma a woyɛ no yɛtua yɛ tete wɔ ɛka 8 million. Ma ne nkasa bi ɛ. Junior, ɔse na wo nte apɔ, na wo nte apɔ nti na ɛwɔ sɛ ɔfiri wo nkyɛn. Yɛfrɛ me na. Ok aunty na mpakyɛw o nti wo ma no na ɔyɛ saa nneɛma nyinaa wɔ studio hɔ no Wo se? ɔkasa wɔ hɔ nti wo Wo ma se no kwan dɛn? ɔyɛ mesi wo ma no kwan na ɔkasa bebree saa. Wo se me ma ma no kwan? Ɛn because the way ɔkasa no like. Na Junior hɔ na hwan na ɛde aba? Me a? Hmm ok. Me ne no wɔ relationship? Mpakyɛw ma wo de ma me Me ne no atena? Ma mo na ayɛ abortion? Mpakyɛw me ba o ba ma me nkasa. Men blame me why? Blame wo ara wo ho. Blame wo ara wo ho. Me koraa no masɔ w'asɛm no over two weeks. Busa awuraba nkra kwan ama me na atwa. Na me feel sɛ wowaree nkyɛe nti ka nea yɛyɛe koraa yɛbɔ wo amaneɛ no you find a way to settle her. Ɔbaa nti wo dan ano ame no bɛgu ma me ti ɔden wode wo maame bɛto me sɛ ɔyare wo ma me kyerɛ wo maame wo maame de ti ɔden wabusuafoɔ nyame wo nyame bɛtua ɔmo nyinaa ka wabusuafoɔ deɛ ɔmo de ayɛ me junior me werɛ mfi da ɛbɛka wo fa Ɔsɛ ɔware yɛ a wo ba ama no aware o sɛ wo nkɔe sɛ wo so nware nti ɔba ama waware no. No tie me mummy but aunty na me me nware obi a o. Ɛna me si ti ne problem ne sɛn then she's coming ɔso ɔnware nti wo ba. Ma ma tie me tie me ma tie me eh aunty na bakyɛw tie me o sɛ ɔse yare wɔ me ho na sɛ yare wɔ me ho a adɛn nti na wɔyɛ saa because me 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 nware yɛ. Wonwaree nso ɔba hyɛ wo dɛm yes or no. Ɔba nhyɛ me dɛm. Ɔba hyɛ wo dɛm ɔtorofo. Ɛna me bɔ Angie amaneɛ na Angie sɛ ɔde ɔbaa ba na me sister Angie adɛn na wambɔ ma me na ɔno nso sɛ menim deɛ ɛkɔ so wɔ ɔko ne Pearl ntam na mambɔ no amaneɛ na wode ɔbaa ba fie me kora ne sɛ wode ɔbaa ba fie no ɔsɛ di ansa ɔbɔ ma amaneɛ mɛkɔ no mankra obia na me sister Angie me ba na sɛ yadeɛ no agu me ho na makɔ gyina market yɛ antɔ adeɛ no ade no hyi makɔ a mefrɛ wo no wɔ mma ntam na mo sere me nti ade no yɛ mea na me ba ne sɛ neɛ ɛyɛ mea memfa kaa mmra lakeside ɛdi frɛ no wofrɛ me a bɛyi wo nɔma bɛpake wo nɔma Makɔ ɛ makɔ hu papa ka wobɛyi me wo nɔma wɔ me dɛm akyi woka kyerɛ me sɛ ma me ma fie hɔ biom Yoo paa wobɛyi me yɛ nɔma din ɛ yɛ din Junior yɛ tie. Aha mpakyɛw but still meka sɛ ɔno nti mummy aunty na ɔɔkɔ no me baa fie no me frɛ no sa wamfa phone no sɛ me hu nkwalaa me ba no ɔno ankasa me hu no ɛna ɛɛ ne ba baako ka ne ho ma hwɛ ma hu ma frɛ no sa wamfa But later ɔfaa fon no, mummy aunty na ɔka kyerɛ me sɛ menim bɛrima wakɔ ha dan ama no anaa. Ɔboa ɔboa ɔyɛ Ma ɔtorofo mentie no. Junior ɔyɛ ɔtorofo paa wo wo nyame bɛtua wo ka paa. Ma mentie no. Woyɛ ɔtorofo nyame bɛtua wo ka Wonim wei mankasa. nyinaa yɛ nso woantumi anyɛ de ayɛ abortion Nyame sis. bɛtua wo ka paa Ka ɛfiri w'ano sɛ tom mama na mentie no. mabrabɔ ayɛ Ka w'ano basaa tom. no nyame bɛtua wo ka da mekɔ adwendwene nsan fi Ee. accident hwɛ m'asɛ nyinaa. Ee Afia. Junior nya w'adwene sɛ wode ato so wo na wakɔfa aba wara kɔfa ba wobɛgye w'adeɛ mommɛ rediale no ma me fine na Junior wɔ wɔn kran East Legon eh? Wankyerɛ me adwuma da wɔ adenta hɔ kwan so. Adwuma koro a wɔyɛ. Nso me ho ɔkyerɛ osusu ɔkyerɛ. Yee na ne na kyerɛ mfie sɛn. 10 years. 10 years wonim adwuma a ɔyɛ? Ɛna mese 10 years ɔdware na ɔkɔ adwuma koraa wonim adwuma a ɔyɛ? Menim n'adamfo mpo deɛ ɔne me ɔne me kɔ wei a ɔne me kɔ baabi a ɔmpɛ sɛ n'adamfo biara bɛhu me. Me maame wuiɛ yɛbaa Anwea Kwanta bɛyɛɛ ayie. Yɛsiee me maame a na ɔdwane ɔmpɛ sɛ m'abusuafoɔ bɛhu no. Sɛ wo ne no awo sɛn? Baako. Asan aka ɔma tuu ne ho. Mepakyɛw ɛɛ. Nti ɔmo wɔ he? Wo maame asan agye nkwadaa no? Me maame waka baabi. Nti nkwadaa no wɔ he? Me ba no deɛ ɔmo maame sista. Yɛnsua nyansa o. Afia, mother of three, wise up! Ma ɔdaadaa maame bi na mede m'ani too no so. Maame no ɔba no a ɔba mpa maame no ka kyerɛ no sɛ ɔne matena kyɛ ɔnyɛ me ho adeɛ. Na maame no sɛ ɔtɔn ntoma ɔntɔn ntoma no kakra. Yɛkɔɔ fie ɔsɛ ɔno ayɛ n'adwene sɛ ɔyɛ akɔkora na me nso meyɛ aberewa ne yɛbɛ yɛbɛ yɛbɛware. Sɛ wopɛ sɛ wo wofiri wo so wo yare a wokɔɔɛ no woakɔ fie hɔ bio? Ɔno sɛ ɔbaa biara nni hɔ. Ɔbaa wɔ hɔ ɛnora mefrɛ me kora no meka nokorɛ no nyinaa kyerɛ no. Wo kora bɛn? Ne bra yere no. Wo woakɔ hɔ. Ah wa stop me sɛ ma me ma fie hɔ. Ɔyɛ dɛn stop wo? Me kɔ Madina ɛna me frɛ no sɛ me ba fie. Na wo nneɛma wɔ fie a ɔsɛ wɔ stop wo ɔstop wo. Ɔse ma me ba obi ani. Ɛwɔ sɛ wokɔ na wonya evidence yie. Evidence deɛ me obi wɔ ha girl no yɛtwa ɔmo bɛ yie me ne ne sister kunu wuiɛ. Me se kɔhwɛ hɔ sɛ ɔbaa hyɛ hɔ ampa a. Ma ɔbaa wɔ ɛna Sɛ so wo yare. Ma ɛna ɔbɔ ma amaneɛ. Ɔno nso gyina sɛ obi ani. Ah ɔtwa ntorɔ wei record ne nyinaa wɔ ha. Boy bi a ɔno boy no ɔwɔ Labadi nti ohuu m'asɛm no nti ɛyɛ ɔbɛsi me wɔ fie ɔdi dwa na ɔde aba Junior ɔbrɛ Junior na nwe ɔse yabɛ ɔno nso me baa ase no wabɛyɛ nhwehwɛmu ɛse me boy no di m'akyi ɛɛ nti record no nyinaa na ɔse ne ba no ɔmma ne sika this month me mmra nti na ɔmɛgye akora no adidie sika sɛ mede no aba Kumasi deɛ me mɛgye akora no adidie sika ɛwɔ ha sei. Hmm. Redaile Junior no. Na yɛ yɛnsan mfrɛ no biom. Sesei deɛn paa na wohia firi ne hɔ? Sesei a me na me finding out sɛ ɔbaa wɔ hɔ ampa anaa. Sɛnea ɛwɔ sɛ wo a wokɔyɛ saa investigation. Me wei ne me kora ne sɛ ɔbaa ba hɔ. Obi see obi see deɛ ka asɛm ɔno nso ɔmpam wo. Ɔne ɔbaa na ɛte. Ai wo so wonkɔ hɔ wo se obi se bɛrima yi nso so ɔmpam wo kɔe sɛ wo so ɔmpam wo. Ma sɛ mekɔ na yareɛ no nso wanyɛ no aduru a. Yareɛ bɛn? Ka kyerɛ me sɛ ebia wosuro. Junior. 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 Mate sɛ obi se gye. Junior. Hmm. Hello. Wote me nka? Twa wo ho kakraa bi ma me. Hello? Sɛ o line ni twitwa si. Junior, awura yi se wo se wo mpamoo no, ɔno nso se wo yare, ti sesei ɔɔba o. Junior. Hmm, wasan adrɔpe no. Hello, Joseph. Yes, Antina. Mo mpamoo no. Awurai nso se na wonte apɔ nti sesei deɛ ɔɔba sɛ wompamoo no deɛ a ɔɔba. Ɔnso akɔfa aba paa. Deɛ ɔnso akɔfa aba paa. Otu sa sei aa. Eh, auntie na. Ɔhene. Mpacho. Nti bisa no sɛ. Wo busa no ma me, wo deɛ busa no. No, the way ɔkasa no, ɛyɛ. Awa deɛ, na wo ne no atra 10 years, sɛ saa na ɔkasa na mboa Junior, adɛn na deɛ asesa? Ah, ɔma me mpo nkasa. Ah, 10 years nyina wo nkasa? Enti secret bɛn na wotumi holding no 10 years? Mummy bi, mummy mpacho. Me sika yɛ aduane, efie kɔm de me. Me maame mo yɛ aduane ɔmo ma me, me sista mo yɛ aduane ɔmo ma me, nti mekɔyɛ adwuma. Junior, deɛ na wopɛ sɛ obusa no metie o. Ɔse eh made ne sika nyinaa bisa no sɛ mennyɛ adwuma anaa. Ɔboa ɔse adwuma no yɛntua ne ka. Mentua ne ka Ɔse wɛn? aban adwuma na ɔyɛ no ɔse aban adwuma na ɔyɛ no Mpakyɛ every mommisa month no yɛtete adwuma ne no pɛ meyɛ ka adwuma 8 million mpakyɛ nti ɔbɛma ne ba no 20 cedi a day ne ba no nso de 40 cedi ɔse ɔne me kyɛ atua nti ɔsɛne 6 million a sika ketewa bi na ɛka no nti me deɛ ɔntumi nhwɛ me nti ɛhɔ no a ɛwɔ no deɛ ɔnhwɛ me mekɔyɛ aduane ma sɛ di dwa abɛyɛ aduane ɔse meyɛ wodeɛ menya contract ɔyɛ ɔkɔɔ saa wei ɔma mo sɛte cameras mɛkɔ no ɔkɔɔ ho school nti ɔno na ɔyɛ nti ɔse saa adwuma no onya contract ɔbɛma me ɔbɛma ɔkɔnya adwuma no sɛ ɔse mekɔyɛ pay sɛ na menya ayɛ o ɛyɛ a mekɔgyaa wɔn nti ɛma me 200 ɛma me 150 wo bɛbu me Antina kwasea wo gyimi o Antina wotumi mpakyɛ bu me mpakyɛ ma kwasea. menkasa Antina ma menkasa. Nea wɔn na ɔsi mi mu sɛ no sɛ Ada ɔmpɛ sɛ wɔsi ne si mɛkasa. yɛdi Ma yɛdi menkasa mietie no oh Junior metie Antina o. asɛm a ɔka nyinaa no ɔntoantoa me mfe. Ɔboa Junior Nyame bɛtua wo ka Hey. paa Junior Hey. yɛmfa bible nto so anaa mefa Woma yɛmfa ne yareɛ nkasa. no to so. Afia Antina. yɛ koom Junior metie. Ɔbɛfa akwadaa no kɔɔeɛ no two days three days time na akwadaa no yareɛ ɛna ne ba panin no frɛ me sɛ akwadaa no yare na yɛabɔ almost 12 mefaa kaa kɔɔ hɔnom Ɔbɛfa akwadaa no kɔeɛ no within 3 days akwadaa no yareɛ ah Yareɛ yɛnkɔ deɛ sɛ ade ɛwɔ Yɛ din metie o. Mobisa ne sɛ mobisa ne sɛ time bɛn na ɔbaa hospital time bɛn na ɔbaa hospital yɛfrɛ me no manya one hour ɛna medu hɔ me a metua bills no nyinaa ɔsesa akwadaa no school ɔkɔɛ no a ɔsesa akwadaa no school baabi a ɔfa no kɔɛ ɔsesa ne school me a na mekɔtuaeɛ mema no monthly pay ne fees me na metua ne biribiara me na metua ne ba ɛɛ second born no ɔba ɔbɛtena me hɔ no me ara na mehwɛ akwadaa no a ɔtumi gya me ɔba akɔhwɛ me fine ɔbaa sɛ ɔse ɛnyɛ de bia na ɔbɛnya sika ba adwuma no yɛ sɛ mese fine wobɛtumi akɔ ba mehwɛ ɔbɛbɛ almost one week ɔmbɛ fie me ara na mehwɛ akwadaa no nyinaa meyɛ aduane ma ɔmo mema akwadaa no ne second born mema no sika ɛna me ba mema ɔmo nyinaa sika me complain menka hwee. Ɔboa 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 ante na. Na no nsi. Oh mpakyɛw. So. Ah. Hmm. Ɔboa ɔyɛ ɔtofo. Nti a ɔbɛ ɔtumi gyina me maame n'anim me maame n'anim sɛ me bɛrima no wawu like me bɛrima nsɔre. Ɔboa wo maame na ɛka ɔboa me wo maame mefɛre no wo maame me wo maame ɔyare na mehwɛ no Ɔtumi ka ɔboa. kyerɛ ɔtumi ka kyerɛ me Ɔboa. ɛɛ me sister sɛ me ba no kɔkɔ ɛɛ ewu a ɛntumi nsi. Ɔboa wo sisters ɔmo ne me nyɛ ɔmo wo sister me ne ɔmo bɔ nkɔmɔ ɔboa wo sister bɛbɔ ne din. Kasa. Ah! Junior yɛ ɔtorofo. Wonya nya menopause mpo ni. Ante na boy no ɔyɛ ɔtorofo ɔboa. Ah! Ɔboa. Woyɛ ahadwen afiafoɔ woyɛ ahadwen ka wano tum. Junior toa so. Nti nti ma metumi kura like ɔ ɔ ɛɛ nadafo bi twa me picture koraa mpo mekɔ bi ɔtwa me picture sɛ me ne girl bi nam nti ma ma ware saa girl no girl no hyɛ ring ma ware girl no na me sɛ ah na wei nso afiri nfa na me sɛ adɛn nti na girl no twa me picture nti na yɛfɛn sɛ sɛ ɔntwa me picture kyɛ me ne ɔbaa nam nti makɔyɛ wedding me girl no wahyɛ ring nti wahyɛ ring nti makɔyɛ no makɔyɛ girl no ho adeɛ wei nyinaa yɛ asɛm. Junior, seesei a woda wɔ ne ne wɔ hɔ anaasɛ wompɛ ne bio? Ma ɔse menyɛ bɛrima a yɛde ne tena. Hwan na ɛka kyerɛ wo? Ɔno na ɔkaeɛ. Me me mebɔ amaneɛ. Oh, Daabi me na me ante na sɛ oyi so asɛm sɛ ne bra na ɛbɔ na. Wokasa bio ma mɛma ɔde wo case no akɔ o. Yɛ discipline kakra. Yes, but mo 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 tietie me because deɛ Nti ɔyɛ no wɔ hɔ wo nom. wo bɛbu me kwa sɛ ɔmo ntetee me. Junior ɔka kyerɛ hwan sɛ ɔmpɛ wo bio? Oh ɔka oh ɛɛ aunty na ɔtumi ka kyerɛ me sister sɛ ɔno deɛ ɔbɛpa akyɛ akɔ o da biara saa na ɔka ɔsɛ ɔbɛgyaa me ɔbɛgyaa me. Yɛ a woyɛ no dɛn? Mɔmi menyɛ no hwee. Ah ɛna ɔtumi ne wo atena ten years ɔnyɛ no hwee ɔsɛ mɛpake akɔ mɛpake akɔ. Yes mo hmm. Aunty na menyɛ no hwee o, menyɛ no hwee yɛ. Ɔno ankasa na ɔpake kɔɔ, me firi adwuma baeɛ no ɛna me pake kɔɔeɛ. Na ɔpake kɔɔeɛ no wofa telephone busaa no deɛ nti a ɔkɔ? Cos ɔno se na wonte apɔ. Aunty na. Ɔde mfoni no koraa nenam ɛwɔ ne phone so o. Ante na Onim me ti deɛ hɔ onim no. deɛ ɛkɔ so paa. Yɛ din. Ante na me ti hɔ no. Hey God. Mfoni ne wɔ ne phone so sisi a na kyerɛ sɛ wo bɛrima no yare. Ɔkɔ strike. Like saa na saa na ɔkaeɛ. Mese mfoni ne wɔ ne phone so a wo bɛrima no kɔ strike. Ɛkɔ strike mente aseɛ. Kyerɛ sɛ wonte apɔ. Ante na fine okay fine a ɔka sɛ um, me yare like um, menya bɛma yɛde ne tena no fine. Wo deɛ ɔnkɔ na ɔnya bɛrima no a ɔmpɛ no no ɔmfa no ntena. Na Junior sɛ wo wo yare na ɔno so yareɛ no bi asae no tie na ɔkɔko yareɛ no a ɛno yɛ kɔfa bɛrima foforɔ. Reality ɛwɔ ne phone so me mentumi nfa nto so adeɛ ayɛ wo ɛna ɔno so ebi ayɛ no ɛna mo nyinaa mo ko saa yareɛ no ɛkyerɛ sɛ mo ko saa yareɛ no a ɛde ntitimu ba. No aunty na me ti hɔ no fine ɔse yare mu ho yare bi a ne mu me a me se yare bi a ne mu me me ti hɔ no se yare bi a ne mu me yare bi a ne mu me yare bi a ne mu ebia yare na ɛwɔ ne ho ba ɛnyɛ me. Yoo Junior ɔsɛ ɔno deɛ ɔnkaa sɛ wɔmpɛ wo o ɔne wo atena ten years. Aunty aunty na mpakyɛ o bra sɛ wotumi ka kyerɛ me mɔmi anaa me brada sɛ menyɛ bɛrima yɛ bi na a me me firi adwuma baeɛ no ɔno ankasa ɔpaake ne nneɛma wafa me ba no nso kɔ. Biribi nti na mefiri hɔ. A nti sɛ ɔmo pɛ sɛ meyɛ dɛn sɛ ɔno ankasa na ɔkɔ ɔse ɔmpɛ. Me nneɛma nyina wɔ hɔ. Ɛna ɔ ɔ ɛna ɔkɔɔeɛ. Ten years obetumi atena wo ho ara ten years ne wo abɛwo moatu nyinsɛn agu na ɔno afa ne nneɛma sɛ wɔkɔ ɔmpɛ wo biom. Saa na ɔkae sɛ ɔse menyɛ bɛma yɛde ne tena nti ɛnti na meyɛ dɛn sisi ase ɔse. Ɛno a woamfrɛ no? Maya. Ɛno a woamfrɛ no? Ose mamfrɛ no anaa? Ae. Tam a ɔpaake kɔɔeɛ no. Ɛnora da, ɛnora da. Ok, na ɔsɛne me nti a mefrɛ no ne sɛ. Deɛn na woka kyerɛ no? Wɔrekɔdu ne nyinaa o, deɛn na woka kyerɛ no? Menka nkyerɛ deɛ ɔyɛ no ɔngyae because ɔsɛne me voice mail nneɛma nyinaa me ɛna menka kyerɛ no sɛ deɛ ɔyɛ no ɔngyae but ɔpɛ sɛ ɔngu m'anim ase saa na mekaeɛ. Junior, ɔbaa no se wɔn deɛ wɔnkaa sɛ wɔrekɔ nnɛ akɔ kyena. Nti na waka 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 Ɔse several countless times. Nti wɔɔba. Ɛdeɛ no nti na mese mekɔ sa yareɛ na maba nti ɛbɛyɛ a me mpo kɔ a mekɔɛ no mese sɛ woba me papa mu a. Nti na mpakyɛ mobisa no sɛ ɔka kyerɛ me saa anaa. Maka akyerɛ no saa ante na fiti 6 years ni maka akyerɛ no sɛ yareɛ no ɔbɔ titi no nya ne nsa no agu ne ho nyinaa na mese makɔ hu doctor nti wo nso kɔ hɔ paneɛ no because mekɔ hɔ na meba a wo saa de ma me na masa akɔ me store no makɔ di one week na waba bɛpɛ makyɛw meba na wo saa de ama me nti wei a mebae na makɔ no yɛawɔ me na yareɛ no nyinaa ayera wɔ me ho seven months ni na yareɛ no nyinaa ayera wɔ nti mekɔɔ sɛsi a na ɔne menya biribi yɛ pɛ na wa asa abɛgu me. Ne ɛsi sɛsi wo sa kɔ koraa ɛbɛba. Ti sɛsɛ deɛ. Sɛsi ante na ano sɛsi a wonim ɔsɛ ɛ wei ɔse sɛsi a meme Wo sɛ wo sɛ wakɔ wokɔ afe saa yareɛ wo nso deɛ ɔbɔ paneɛ no na sɛ nipa no antriti a meba meba ɛnam sɛ sisi a wo so wokɔ na woba a ɔbɛpa wo kyɛw na wokɔ a wokɔ a na wasa akɔte yareɛ no nti sisi a no koraa wosan kɔ a wobɛsan ate. Ante na me deɛ ɛha me ne sɛ mekɔɔeɛ no ɔno ara ɛfrɛ me sɛ memmɛsesa me nnoɔma ɔf ade kyeeɛ no nyina ɔfrɛ ɛma wafrɛ me sɛ hɛ makɔ wo papa hɔ bra bɛsesa wo nnoɔma ɔkaa me se yoo bisa no ɔkaa me se mepakyɛw yoo ɔsɛne ne ba no 20 cedi. Deɛn na wohia paa? Seesei deɛ mehia ne sɛ Monday no ɛna me me ba ha ɛyɛ one month ni. Wohia fia. Sɛ ɔsɛ ɔte. Case baako wɔ m'akyi o. Deɛn na wohia sɛ Junior wɔnyɛ ma wo? Ɔnhae dan ma me na ɔngya me kwan na menkɔ. Mentwɛn ba. Aunty na wakɔ rent dan wakɔ rent dan. Menkɔ rent dan dan no fiewura no agye. Wo na wotua ka? Makɔ rent wa rent dan ama me. Junior wa rent dan ama me. No ɛnyɛ me na me rent. Efiewura no agye dan no wae. Woka wohyɛ me bɔ sɛ yɛdi bronya wie a wobɛtua dan no. Junior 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 wopɛ peace. Nti peace no solution ne sɛ pɛ baabi ma wo ne nkwadaa no ntena. Ɔne wo ba. Ɛnhwɛ sɛ ɔbaa no akɔ hide nti ɔwɔ dan. Junior sɛ wopɛ peace ma ɔmpɛ dan no bi na tua ka. Wowie a ten years anyɛ hwee koraa wo ne no atena. Gya no kwan na afei yɛ w'asɛdeɛ sɛ agya ma mmɔfra a wode wɔn aba wiase. Junior wote, sɛ wopɛ peace deɛ a, na wompɛ afie akasa bebrebe a, ma ɔnkɔpɛ dan. Yɛn ara ma no akɔpɛ dan no, yɛde boɔ no bɛma wo. Tua ka na ɔmfa nkwadaa no nkɔtena mu. Yɛ w'asɛdeɛ sɛ agya. Gya no kwan peacefully. Ok aunty na meba o ah ɔno time a ɔɔkɔ no ɛna me frɛ no ɔfaɛ no ɔse bɛma akɔ high dan ama no ba ɔɔkɔ saa na ɔka kyerɛɛ me. Junior, deɛ meka yi nti bɛɛma no kɔ high dan ma no a wo mma no nso nkɔ dɛm? Junior, mebusaa wo question sɛ wopɛ peace, wopɛ sɛ w'asom dwo wo? Wose aane. Solution na mede ama wo no, wo ne no wɔ ba, mese pɛ dan ma no, ɔmfa abɔfra no nkɔ tena mu, na afei yɛ w'asɛdeɛ sɛ gya. Ante na akɔla no sɛ mehwɛ no, ɔno na ɛnyɛ ɔno na ɔhwɛ no, mehwɛ me me ma ne Nti ɔnna abɔntene, wo ba no nna abɔntene na hwɛ no. Wo da wo ba no ɔnna abɔntene na hwɛ no. Ante na me ba, ɔno na ɔka kyerɛ sɛ akɔla no da abɔnten, bisa no, akɔla no ɔnda abɔnten, ɔmo hyɛ fam. Ɔda wa hide. Wa ɛda ma junior fiti sɛ efiri hɔ nom ante na yɛfiri hɔ naa na ɔsate frɛ sɛ Junior wohu sɛ mese na nka mempɛ sɛ ɔbɛkasa tenteenten. Ɛna abusuafoɔ se ma ma me sesa me na ɔmbɛ Fa gu me store ha mu. pɛ baabi ma ɔbaa no ntena ten years no ne watena ten good years na wo ba no nya baabi nna afei yɛ w'asɛdeɛ sɛ bɛɛma a ɔde akwadaa ba wiase. Ah nti na me ba o nti ɔka kyerɛ me sɛ menhwɛ akwadaa no anaa? No ɛhɔ Sɛ na gyaa me no nte hwɛ o aseɛ. mese toa so yɛ w'asɛdeɛ Akwadaa sɛ no agya. sika no nso ɔsɛ wo ne me nkyɛ me ne wo nkyɛ me wɔ bia ne papa awu me ne wo nkyɛ No sika nti biara na ntua. me ne no nti na hwɛ o fine every month no Akwadaa no sɛ me ma 40 no sika. 45 ɔma me 20 cedi me ne wo nkyɛ biom No Junior. every okay no nti na tie me every month no Me ma no sika even sef every month koraa po a even within a week obetumi afrɛ me sɛ ɔnni sika Ɛnso no. Mɛtumi asɛne ɔmo yes ɔsɛ Because ɔka ɔtotɔ no ɛna me ɛnso no. mesɛne bi ama no but me na metua school fees ne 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 hospital bills me a me me a na meyɛ nyinaa sɛ nti what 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 is the problem. Junior pɛ dan ma wɔn sɛnea maka no Nti ɛno gya no kwan settle no na ɔnkɔ na nya wo peace wote nea meka no. Mma ɔbaa nkrɔso krɔso saa ɛma w'adwene mu nyɛ heehehe wote adwuma mu koraa ne ɛda wo ka Junior wote ti mema no akɔpɛ dan no bi yɛde boɔ no bɛma afei wo wie a settle no na toa so hwɛ wo ba why Yo meda ase bɛrima katakyi aka ɔbaa ani ei ɛse ɛtumi tu nipa ani. Camera no momfa Ti bɛrima no aka wo dza no. Mpakyɛw ae ma. Momfa videos no nto so na mehwɛ no yie. Bɛrima no nti watumi de ne se kabɔ. Mpakyɛw ae ma. Adɛn? Bɛrima. Adɛn? Me kunu nua bɛrima no no. Adɛn? Yɛdɔ eh afuo wɔ Safo Kwabre na ma me kunu mo nsaase so na me dɔ nti. Mewɔ hɔ ara na obi bɛka kyerɛɛ me sɛ me bankyefuo yi retwitwa so. Wɔkaeɛ ara nti mewɔ hɔ ara na makɔhwɛ na mayi m'ani. Nti mewɔ hɔ ara na me bra bi frɛɛ me sɛ, Ah, adɛn na wo kunu nua yi ɔyɛ saa? Ne tirim wɔ den paa, ɔtwitwaa bankye no so saa, ɛdeɛn na wode ayɛ no? Na mese, Mennim adekodeɛ a mede ayɛ no. Nti ɔkaa saa na adeɛ kyeeɛ, mehuu no abɔntene na mebisa me kunu no sɛ, Eh, yɛtwitwa me bankye so tu gu nti ɛte saa? Ɔse, Oh, gyae, yɛ a bra fie. Nti ɔkaa sɛ memmra fie no. Kɔ adeɛ kyeeɛ no, mansan ankɔ, nti mekɔɔ m'akumaa baako hɔ kɔbɔɔ no amaneɛ sɛ sei ne sei na ɛrekɔ soɔ. M'akumaa no ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ ɛbɛyɛ a me ankasa menkɔ me kunu no hɔnom, na ɔno deɛ, ɔnim sɛdeɛ ne nua no si teɛ, nti ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛkɔ. Nti ampa ara, me nso me kunu no, me ne no yɛ free pa ara, nti abusua no yɛɛ sɛ me meɛnkye no, na mese daabi, ɔyɛ me kunu, mɛkɔ no makɔbisa no adekodeɛ a mede ayɛ no nti a ɔtwitwa me ba nkye soɔ. Nti mekɔɔ ne nkyɛn wɔ fie, mekɔeɛ no ɔrepra gyaale, ɔde ayi, sofi nketewa yi bi ne praeɛ kita na wɔpra mɛkye ara na wagye so. Nti ɔgyee so no na ɔbisaa me sɛ adɛn na mese me bankye atwitwa so to gu na me bra bi ahu sɛ ɔno na ɛyɛ saa nti mesrɛ no sɛ ɛyɛ ɔno a wɔnnyae no aduane deɛ ntwitwa so nto ngu woyɛ saa bankye no na ɛsɛe ma bankye no nso koraa ɔdua bio ɔno ɔde bɛma no ɔdua. Mekaa saa na Kwansi ɔse sɛ wagye awareɛ deɛ a firi asase no so nyɛ sɛ ndɛ no koraa mebɛto hɔ a mɛtwitwa wo na me nso wobɛtwitwa me sɛ sɛe asase na medɔ so no ɛnyɛ wo wo maame dea ɛyɛ me me kunu ne maame dea na medɔ soɔ nti sɛ medɔ koraa na mefɛ so aduane de ma nkwadaa no di a, na ɛyɛ dɛ. Ma mekasa na sofi no da m'aso nkyɛn pan. Na me ti kɔgu nti ɔbɛn me no me bɔɔ no bi ato ansa na me gyina me ti m'ani kekraw ti mogya bɛ cover m'ani Na ɔde dɛn na ɛyɛ wo? Ne se maa ne se na ɔde yii m'ani saa no ɔde ne se nti ɔde yɛɛ saa na ɔyɛ na meto yiri ne bie nti na mepɛ sɛ meka ne bi ba meyɛ yɛ a m'ahoɔden ntumi ne deɛ nti me nsa wei kora sɛ akɔtɔɔ n'anum ma wɔkaa me nti na ne se si me nsa yi so metwe a ɛntwe nti ɛbaa saa na mayɛ maame so mekaa ne bi. Nti ɛbaa sɛ yɛkɔɔ hospital no apolisifoɔ baa hɔ nom yɛkɔyɛɛ case polisifoɔ no sɛ yɛ fight and fight nti obiara nkɔhwɛ ne ho nwie ansa ampa ara nso yɛakɔ obiara yɛn nyinaa yɛkɔhwɛ yɛn ho abusua no atena ase aka sɛ ɛka no a mabɔ no wɔntua wɔde paw kyerɛ sɛ wɔbɛtua ka no ma ɛbɛpem nnɛ 300 million bɛpem nnɛ ɔmfaa mu thousand sei koraa mmae kyerɛ sɛ menni ahoɔden nso a mede yɛ adwuma ɔbaatan me mma nso bɛdidi Enti mepɛ sɛ moboa me na mo nsa ka na mmerɛ a ɛwɔ sɛ mode no bɛfa so no, momfa no fa so ma me na ɔntua ka no. Seesei dɔkta se memfa 50 million nsan bra mmɛyɛ m'ani no, m'ani no ɛnyɛɛ yie maa medaa me nna. Mframa fa so a. Kuro bɛn so na saa asɛm yi sii? Mepakyɛw, Safo kasɛm, esii wɔ Safo. Bankye ho nti. Mpakyɛw ae. Bankye ho nti. Ma mpakyɛw ae. Nanso adɛn na wofiri fie to ano? Ma mepakyɛw, me deɛ sɛ menni ho adwene bɔne biara, me ne no yɛ free, me kunu nso no no. Na wo kunu nua no no, dɛn nti na wonka nkyerɛ wo kunu? Na wo na wo ne wo kunu nua no kɔham. Wo ne barima na ɛwɔ hɔ, wo ne no wɔ mma na ɛnam barima no so na wodɔ asase no. Sɛ biribi ni mpo na ne nua twitwa wo ba nkyeagu a, nipa a edi kan a wobɔ no amanneɛ yɛ wo kunu no. Na woasan wo kunu no ho awura abusuafie. Ma me pakyɛw me bɔɔ me kunu no amaneɛ o ɛna me kunu Ɛna no wo se twɛn maa ne meɛnkye maa no wo mmuaeɛ. mpakyɛw ae me kunu Na no se meɛnkye no meɛnkye kyerɛ no. sɛ ɔse ko no so meɛnkye no Ma me ɔno pakyɛw ɔde ma. ne nua se meɛnkye no watwitwa nneɛma ato agu a meɛnkye no meɛnkye no kyerɛ sɛ kɔ no so. Ma mpakyɛw mankɔ sɛ me ne no kɔko. Kɔ Na yɛ de mmom wo kunu kye se no a ɔkaa sɛ meɛnkye me no. meɛnkye no no ɛbɛyɛ me ya sɛ yɛka sɛ mekɔkye me kunu no Ah ɛno nti na ɛmaa na ɔno mekɔɔ de hɔ. sekan twitwa nneɛma aguo no ɛ. Mandwen Ɔno saa a sɛ ɔde ma ne ɔbɛyɛ me nua saa. ɔse report case no ɛno nso na yɛ the correct decision ɔde maa wo ne yɛnka mmra sɛ madɔ m'afuo na wode sekan asi mu me kunu nso na ɛde maa me sɛ mennɔ me ne no wɔ mma ɛno ara sɛ meɛnkyɛ no anaasɛ report na police nto nsa mfa mfrɛ no deɛ nti a wɔde mmra ahyɛ ne nsam hwɛ deɛ wayɛ w'ani wokɔfa aniwei wɔ he bio. Ka mea nkyi no yi ka ɛbɛma no atwa tiatitiatiatia. Hwɛ deɛ wayɛ o! Yɛapam wo moma so mpo nie. Ne menya ahyɛaseɛ no pira na hwɛ. Ah! Ne nti mmarima ni hɔ. Na bɛnkatakyie deɛ ɔba som na n'ani n'ani nso yɛ ka. Bɛnkatakyie. Ne nnipa ni fie hɔ. Mepakyɛw, dabi, efie a ɔte, ɔno nko ara na ɛte mu, ma. Wahu o, wo nko ara ɔbaa kɔ feesi barima nko ara wɔ ne fie. Ma mamfa abufuo koraa na Sɛ ɛkɔeɛ. wɔtwe sekan na abufuo de biribi bɔ wo tiri mu a, wo kunu se meɛnkye no, wokɔ koraa gyama woankra no. Mepakyɛw, ɔno ɔnni, me kunu no deɛ ɔnni hɔ, ɔno ɔwɔ tafo. Nti Na ɔwɔ na. tafo a, wofrɛ no ka kyerɛ no sɛ me deɛ Ɔsɛ. memeɛnkye no na me mekɔ no so. Mepakyɛw, meka kyerɛɛ no sɛ mɛkɔ akɔbisa no, ɛna ɔno no yɛɛ sɛ mma menkɔbisa no. Me me Nti adɛn nti na wantie no? Me kunu no no, nti ɔno Ɔno nso nso no. ɔde ne nua, ebia ɔnim n'akoma nti na ɔno koraa ɔde ne nua no, ɔse Mekura meɛ no, nkyɛ no. me ara menim, menim dwuma a ɔdi no wɔ hɔ paa ma na me ara sɛ me ne no yɛ free nti na ɛmaa mekɔɔ hɔ sɛ mekɔbisa no, sɛ saa a, mempɛ sɛ mɛma polisi akye no, mankɔ no abufuo so, ma mamfa atɛmdidie ankɔ hɔ, mankɔdidi no atɛm. Ɛyɛ ɔdɔ mu na mekɔeɛ sɛ mekɔbisa no sɛ saa da mempɛ sɛ polisi bɛkye no enti ɔnnyae deɛ ɔreyɛ no. Gye sɛ dɔkta se sɛ w'ani na ehu adeɛ no no. Maame pakyɛw ɛnyɛ dɛ nhu adeɛ saa ɛbɔ no si a na ɛso akata. Ah kyɛ sɛ tuntum no koraa ɔyɛ a na wohu sɛ sɛ tuntum no ɛyera kɔhyɛ ei ɛna wei na ɔmo sɛ yɛ fight and fight yi yɛhunu amane wɔ yɛ kuro yi mu o. Me deɛ ɔmo mɛ kyɛ fight and fight ase o. Fight and fight nso aba so wɔ kurom ha papa. Wo sɛ ɔmo sɛ yɛ fight and fight. Mpakyɛw ae. Police station bɛn na ɛka wei kyerɛ wo? Asomaso police station. Hwan na ɛkaa wei kyerɛ wo? Yɛduru hospital mu hɔnom na polisifoɔ no baeɛ a wɔn bɛkyɛ na polisifoɔ no se ɛyɛ fight and fight nti obiara nkɔhwɛ ne ho nwie ansa. Ɔno nso apira paa? Opirae. Ne he na epira no? Ne mfono ha. Me nsa kɔyɛ. Me nsa kɔhɛɛ n'anum no, metwe a na ɛntwe. Metwe a na ɛntwe, nti na mogya no akɔva m'anim sei. Metwe a na nti na me mepɛ sɛ meyɛ sɛ a ɔbɛgyae me nsa no, ɛna ɛmaa me so mekaa no bi. Wo kaa no he na apira saa na Me fono. ɔno nso n'afono atu anaa? Mpakyɛ ɛhɔ pirae. Atu anaa? Mpakyɛ ɛntu, ɛhɔ no twae. Eish. Kyerɛ sɛ mo deɛ ɛsen. Ese wobɔ kasa ne ɛsɛ ontua ɔsɛ obetua nso ɔmpɛ sɛ obetua. 300. Me nim 300 o Ghana cedis. 300 million. 30,000. Bankye yi kura egu wo afu yi so yi ɛ 30,000 ka. Huh? Oh. Kyerɛ sɛ menim fight and fight yi. Ɛwɔ sɛ yɛ revisit no paa fight and fight no. Nso yɛ fight and fight. Ɛyi hɔ na Cecilia sɛ spiritual boxing. Oh, na Cecilia. Vampire. Ɔno na sɛ Taylor so sɛ Roberts ɔsɛ wei deɛ vampires. Wei atu wei afro wei nso atu wei ani na mogya mo tafra na mo yɛ ndɛ. Oh. Na na ani ani ho asɛm na yɛreka no o. Ani ho asɛm na yɛreka yi o. Ɛɛ mesrɛ na yɛ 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 brada no kaa sɛ ɛyerɛ yi nkɔkye ne kunu no. Ɛyɛ. Na bɛɛma wo na wowɔ abusua no mu. Maame, sɛ wonim sɛdeɛ me nua no abusua no wobaa mu wɔ si teɛ. Abusua biara wowura mu a wohunu sɛdeɛ wɔse wo nkumaafoɔ no dɔɔso. Nso akumaa bi wɔ hɔ a wohunu different. Ɔho? Enti no wonim sɛdeɛ me nua ɔsi teɛ. Maame, bankye no a wɔtwa gu no wɔntwaa wo nipadua ngui, wo kra te ase. Ɛnkɔ baabiara. Na me nua no wonim deɛ wɔtumi yɛ. Enti mesrɛ wo, me na mede wo ba abusua no mu. Wokɔfa asɛm biara a ɛda me so, mepaakyɛw, gyae. Nyɛ sɛ metaa me nua no akyi, nanso biribi nti no, mese no yie mu, gyae. Na ani ne nipa no, yɛka ni a, kyerɛ sɛ ɛhwɛ baabiara. Anifira, yadeɛ a sɛbe mprɛ aduasa sɛbe o, ɛyɛ me sɛ woyi abɔdam a, anifira. Hwɛ na w'ani fira a, atade a yɛde rehyɛ wo sɛ yɛ sɛ nyɛ, woagye ahyɛ. Aduane a woredi aboa bi dɛm, woagye adi. Onyankopɔn nko ara ne anifirafoɔ banbɔfoɔ o. Oni, Onyankopɔn nko ara ne anifirafoɔ kwankyerɛfoɔ o. Na akeka, ɛyɛ mmaa adwuma, mmaa na ɛka sɛ mmaa deɛ wɔn pa keka. Na me koraa deɛ barima ɔkeka na wasan aka ni. Ɛno nti na yɛn nua no kaa sɛ Ɛɛ, ɛyɛ sunsum mu ɛko. Yɛnka sɛ awuraba yi ayɛ no biribi, na awuraba yi apira no bi a, ɔno no deɛ ɔnyɛ nipa. Ɛyɛ. Na yɛnhwɛ ani. Woyi, ɔbaa, na wobɛtumi aboro ɔbaa sɛdeɛ wopɛ. Enti, akeka yɛ mmaa adwuma. Na barima deɛ, na ɛnneɛ ɔno nso sɔ wo mu no, na nokorɛ ni, me ne awuraba yi a me nsa no hyɛ hene hyɛ hene a, anka menka no bio. Ɛnneɛ, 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 ɛnneɛ ne soa no, wɔno resɛe w'ani. Na nso wotu no hyew a, na sensɛn hɔ, na wohyɛ table ase na woretwe hyewa no. Hwɛ, yɛsrɛ mo. Ah, sɔfo, seesei no wɔasɛe n'ani, wɔafura n'ani. Wahu? Ɔka, wokaa n'afono koraa maa no pirae a, kyerɛ sɛ ɛnyɛ sɛ kanea, n'ani, kanea na ɔde nam no. Wɔma esum aduru awuraba yi. So barima yi, ɔrebɛware no akɔ awieeɛ, na ɔware no kɔ awieeɛ koraa no a, awuraba yi adwuma a ɔbɛyɛ, ɔbɛtumi agyina awia so? Awuraba yi, ne nkwa nna nyinaa, ne nnwuma a ɔrebɛyɛ no, adwuma bi wɔ hɔnom a mɛtumi ayɛ, awuraba yi, ɔno ntumi nyɛ. Yɛn nuanom bi bɛtumi ayɛ, awuraba yi ntumi nyɛ. Ne nyinaa gyina n'ani a ne kunu nua aka. Na ɛbaa no sei no, ɛɛ, wabɔ ka, ayɛ sei. Ɛdeɛn nkonnwa na abusua no asie? Mesrɛ obi a ɔde n'asɛm ba ha, ɛne mo a obi de n'asɛm ba a na moyiyi akyire no, ahanom nkotebɔ wɔ moabom kwa o. Aha obi ma ha kwa o. Ɔde mogyahyeɛ, daahyeɛ, yaw, ɔde apinisie ne nsu gu yam na ɛba. Enti yɛ a na abusua no a yɛabɛda mu no, deɛ nti na montumi nsi nkonnwa sɛ asem aba no ase fem. Okay. Enti bi a yɛnyɛ Kwabena, sɛ Kwabena yɛsrɛ. ba line no so. Kwabena, good afternoon. Good afternoon, mama. Na wo te sɛn? Pastor Yesu adom ho ma na nso ɛ. Bɔkɔɔ. Wo yere Gloria se woatumi ahwɛ Nyankopɔn anim paa de wo se. Atu n'ani sɛ hɔ. Deɛ na ɛbae? Ɔn mepakyɛw o, ɛyɛ me bra yere no no, na nsɛ na afe afe mu ayɛ no yɛbɛdɔ mfuo ɛna brada bi bɛsrɛ sɛ me memfa me maame asase ma no na ɔnnɔ baabi kakra ɛna mese yoo nti ɔno no sista no yɛ no sɛ ɔno nso bɛdɔ hɔ nom bi ɛsɛ ɔne bra no bɛbɔ hye na mese okay nti me me bra yere no antumi annɔ hɔ nom nti me bra no deɛ ɔtumi dɔe nti ɔdɔe ne yɛbɛhye no a ɛyɛɛ ne yere operation ɛna sɛ ɔmo hyeɛ ɔno koraa no nyɛ bra na ɛhyeɛ obi na ɛhyeɛ nti afu asase no da hɔ kyɛe nti na bra no ntumi mɛyɛ afuo no na me nua ɛyɛ me bra a yɛde kɔ sii afuo no mfimfini na ɔpam yɛ nti obi ɛka kyerɛ me sɛ sister no apam afuo no half ayɛ deɛ ɔyɛ mu adwuma ɛna mekɔ hwɛɛ mekɔ hwɛɛ na mesɛ oh adɛn na bra yɛ ayɛ adwuma na wɔyɛ mu adwuma nti amanfoɔ koraa nim sɛ bi a bra no na bi ayɛ dɛ ɔtwa asase no deɛ ma no na mesɛ oh Dabi woyɛ saa deɛ na sɛ wokɔfa problem aba me ne bla no ntɛm. Ɔse no mema wo nyɛ, mema wo nyɛ na deɛ woyɛ no deɛ wonwene me ne me mma ho. Na mese ah sister menwene wo ne wo mma ho sɛ sɛn? Sɛ me deɛ me mennɔ w'ase asase. Nti mehwɛɛ na ayɛ sɛ akɔyɛ abusuasɛm na mese okay saa deɛ neɛ memfa nkɔma girl no maame na mede kɔto ne maame anim. Nti mede kɔto ne maame anim na bla no sɛ ɔbɛgye de 10 million na 10 million no ɔno ɔnyɛ afuo no n'agya ɔno ɔnkɔ no baabi. Ɛna maame sɛ ɔnnya. Nti bɛyɛ a bra no yɛ dɛ ɛnyɛ no adwuma na mese ok mate. Nti me koraa na mede kɔto n'anim koraa bɛyɛ bosome mmienu nti bra no deɛ asɛ ne yere no ho ntɔ no nti ɔnyaa kwan mɛyɛɛ fon mu adwuma. Nti last me hɔnom ara na ɔbaa akyire na ɔpaa sɛ ɔsɛ obi twitwa ne bankye so, bankye ahaban no obi twitwa ne bankye so na nipa obi nso ɔho sɛ ɛyɛ mea na mese oh na me deɛ metwa bankye so ahaban na me meyɛ nwa anaasɛ meyɛ den a mekɔ twa bankye so ahaban na mese ok sɛ wo so wode akɔto Mister panyin anim deɛ a wodeɛ kɔ na ɛyɛ den a Mister yɛ dɛ bɛba me fie anim abɛdi nkɔmmɔ anaa ɔbɛfrɛ me. Ɔhemaa Ambroni sɛ ɔbɛkɔ oo, sɛ ɔnkɔ oo, ɔgyina me fie ano, ɔdi m'atɛm. Na mese, Oh, deɛ woyɛ deɛ, obi bɛka sɛ bi koraa me ne wo yɛ dɛ? Me ne wo Bra Kwabra, ma wɔboa me me duro didi w'atɛm. Ah, na na mantam mantamafo nyinaa wɔn ante. Yoo, Mantamafo wo deɛ nyinaa wɔn kasa ante. wie wae, kasa wie. Mantamafo nyinaa wɔn ante. Kasa wie. Ɛti madam Ambroni ɔdi m'atɛm, ɔdi m'atɛm na mese, dabi, deɛ gɛɛ yɛ deɛ obi bɛka sɛ me ne no aku. Nti me me sa mefa bucket no masa mafa nsuo akɔ dware. Eei Nyame tua wo ka o bra Kwabena. Eei Wo afa nsuo a wode kɔ dware w'adware na me me hwii wo sum Eei Nyame tua ka papa me me na medi ka bɛbɔ wo sum. Eei Wonka nokorɛ nti na sɛ wote hɔ a wokeka yi. Ma ma ne no nsi. Wo deɛ wote ɔhwe w'asom. Ɔba na ɔhwe bɛma asom sei nti me koraa na menim sɛ bra no koraa sɛ ɔgyina yɛ ne nkyɛn koraa dɛ ɔhwɛ yɛn ɔhema ɛne yɛ ka bɔɔ mu waka me nsa mmienu Ah wo ne ɔbaa ko ntɔkwa. Mepakyɛ wo se. Kwabena wo ne ɔ na mo ka bɔɔ mu. Ɔhwe m'asom ne yɛ ka bɔɔ mu. Ka bɔɔ mu ne yɛ de adeɛ. Ɔba no yɛ yɛ to ne fo sɛ dɛ yɛ dɛ. Mese nkabom no yɛ de adeɛ. Ah sɛ obi ne obi aka bom saa sɛ moaka bakyere mu. Moko. Ah yɛko ɔhema. Ah. Yɛko nti brada no na yɛ na ɔse dabi ɔno nkoa ntumi mpata dɛ ɔtɔn sɔn kuro so aduro no ɔse me nkoa mentumi mpata nti yɛ na ɔteatea mu ara na brada ba girl bi wɔ hɔ na ne onua ɛbɛka ho na ɔte mu nti ɔte mu na sɛ mema no hɔ no tokuro da hɔ nom kakrakaa a miskin no hɔ waka ma no hɔ no ama no ate atɔ fam. Enti menim sɛ to mo na sɛ mogya fi m'abɔdwewa no mu reba na sɛ ɔno nso ka sɛ wɔpira me o, wɔpira me o, wɔpira me. Enti woa na gɛɛ no. Na wo nso sisii ne he? So ɔbɛgye w'ani so? So ɔbɛgye w'ani so? Wobɛyɛ koraa, man yi koraa se kɔ, man yi koraa se kɔ. Kɔ wogyina hɔ, deɛn na wogye? Ei, wonka no korɛ o, bra Kwabena. Wonka no korɛ wanse wo. Abɔnten amanfoɔ nso yɛ de ɛreba. Sɛ amanfoɔ ba na ma wɔbɛdua na yɛ sɛ saa deɛ neɛ, gyae de menkɔ hospital, kɔ nyɛ de mɛtumi atena fie. Nti meyɛ sɛ mekɔ hospital no sɛ atade a ɛhyɛ me mu nyinaa mu nyinaa yɛ mogya. W'ano no ate atɔ. Ama ɛte tɔe. Ɛ me skin nti nti obi obi a opie ha bi atɔ ase na obi a wɔ bi a Menya opie. mfoni a ɛkyerɛ sɛ w'ano no te tɔe. Ah wɔn ma nhwɛ akyerɛ wɔn mɛkɔ gym kɔfɔ n'akyi bi wɔn yɛ me surgery no. Ei yɛayɛ wo so surgery ni a ɛnneɛ mo ntɔkwa no ano ɔhyɛ paa o. Mama anyɛ easy o mese deɛ mia koraa sɛ mama efi anɔpa bɛyɛ 7 na menni di o mekɔ tenaa yi asoma sɛ hospital wɔn maame bɔ me 1 Me ba na sɛ ma ma fa ntɔkwa Kɔpere koraa na yɛmfa no bɔeɛ. sɛ wo yere no koraa wafom ɛwɔ sɛ wo ka bɔ mu sa bɛrima ne ɔba. Ɔna to yere mede ne sisi Yɛ n'ani din yɛ din. ma. Mama mama girl no ne mu obi kyɛn na me so me ne no atena efi Mekyerɛ baako. sɛ wo deɛ fa no sɛ wafom na waba wo so. Wakasa atia wo. Ɔbaa no aboro. Me mabo. Me mesɔre anɔpa nɔnson na mehwɛ me mma na makɔ nom nsa na mabo. Black God mɛyɛ bɛtwia wo ka o. Me ɔbaa tia no papa na masɔre akɔ nom nsa na bɛtwia ka papa wo. Sɛ wɔka asɛm a mema no, wo sɛ wokekakeka, wokeka nkurɔfoɔ ano, wowɔ fa koraa kaa n'ani, wokeka nkurɔfoɔ ano, ɛno nti na me ba no se ma me mma na me ba a wobɛka me, nanso me medwene ho sɛ me kunu no nti me ne m'apolisi bɛkyew, nti na ɛmaa me baa fie hɔ no. Wo maame anhwɛ ho anka ho hwee ɛna me deɛ menim sɛ abusuasɛm na me me deɛ metwaa so na metena me baabi so ate ase because menim sɛ me bra yere no nti mentumi ne yɛ dɛ mentumi nka sɛ me ne wo twe manso ɛna metwaa so na metena me baabi. So ate aseɛ? Anaa so frɛ me sɛ na mede kɔ baabi na afrɛ nam sɛ daabi. Obi bɛka sɛ mekura me bra yɛ no mɛyɛ dɛ me ne wo. Na bɛ ayi Kwabena yi wo bra koraa yere deɛ yɛ ne ne bom ɛko ntɔkwa. Mama, Bɛma w'ahoɔden ne ɔbaa deɛ awan ne fa. Ɔde kyɛ me o. Mama, so. Me me hoɔden kyɛ o. Ɔka sɛ ɔko ntɔkwa mama me ka nan. Me me hoɔden kyɛ o. Ɔtumi ne ɔko no ko fikɛseɛ mu ɔno no ofikɛseɛ mu ɔno ɔko no tumi ko fikɛseɛ mu. Na sɛ yɛbɛfrɛ me kunu no owusu yɛbɛfrɛ no sɛ me bo na. Ɔne me sista ɔne me sista ko na ɛne me sista ba ɔkye wɔn mmienu nyinaa bo wɔn mo. Ei ɛturo ni. Ɔkye me sista firi ma ne ne ɔyi ne ba ɛbo wɔn mo nka na adwene kɔ me wɔn bɛn mu saa mi tena mi apata na mi si na mi mi yale mi ti mi apata. Kwabena yi me se deɛ nti na ne ɔbaa bom ko ntɔkwa. Ɔhu sɛ bɛrima biara wɔ nyansa o nyansa fa nsa ɔbɔ wo yere wagye mi ɛna watoa wɔ anɔpa tutuutu nɔnson. Mambroni, Mambroni, menim sɛ me bra yere no, wobae me se wode kɔ, wabɛka kyerɛ asem akyem yɛ dɛ, wode kɔ. Me ne mma nyinaa koraa me ne wɔn di fene, ne mma nyinaa, ne mma mpanyin, nkwadaa no nyinaa, me ne wɔn nyinaa. Wɔnka nkyerɛ me sɛ menkɔ o. Fa, fa w'ano no bɛkyerɛ me. Wɔnka nkyerɛ me sɛ Mepɛ sɛ menkɔ. mehu w'ano no a polisifoɔ sɛ yɛ fight and fight no. Fa w'ano no bɛkyerɛ me, Nyame pɛ kyena. Nyankopɔn nkyɛ ade, Nyankopɔn nkyɛ ade, Nyankopɔn nkyɛ ade, meka sɛ Nyankopɔn yɛ bi ma me gyae na meboa. Ɛnti sɛ wode w'atare sɛ mekɔ. Wode sɛ wose w'ano no ate ato, mese fa bra bɛkyerɛ me kyena. Ahaa sɛ me kɔɛ no na ɔmo twa me ɔmo yam surgery no ɛna ayi asante hospital hɔ koraa no ɔmo twa me ayi ɔmo twa me picture toto ɔmo phone so. Mese fa bɛkyerɛ ɔno deɛ nso sɛ yɛayɛ surgery adi kan watua 30,000 ɔsɛ kɔyɛ second one onwie owie ɔbɛyɛ third one nti wo so sɛ yɛayɛ wo surgery a fa wo so w'ano no bra na mehwɛ. Meyɛ surgery mako mako three ɛno koraa tokuro no ntumi ntua o nti mayɛ no ka kyerɛ me sɛ third one ɔse deɛ mayɛ no deɛ deɛ mayɛ asim deɛ ɛno ara na mɛtumi ayɛ ama wo. Ɛno koraa no mama na me su hospital hɔ nom. Me se fa bɛ kyerɛ me. Wode waka waka mate sɛ ne ho Nyame pɛ kyena. Ɔkyerɛ me ti ma ɔhema me serɛ wo sɛ me ho mfa me. Ei wontumi mma sɛn. Kwabena wo ho mfa wo sɛn. Maame yi sɛdeɛ wasi apira yɛdin yɛdin. Kwabena mehia wo kyena. Fa w'ano no a wose atu tokuro a ate atɔ no fa bra ne yɛnhwɛ. Abusuafoɔ nso mo hyia yɛ ka sɛ kaa a maame yi abɔ no tua. Wogye tom sɛ wobɛtua? Kwabena, mese. Mese fa w'ano no bra kyena. Fa w'ano sɛ woka nokorɛ, magye wo deɛ no adi nti fa bɛkyerɛ yɛn nyinaa kyena na yɛnhwɛ w'ano no a ate atɔ a yɛayɛ no surgery mprɛnsa no. Mambroni, Mambroni, deɛ meka ne sɛ mɛkɔ kɔmfa no akyi ɔn. Mese w'ano, menkaa sɛ kɔ kɔmfa no akyi, ɔno yɛapam ne deɛ, yɛayɛ no surgery, ne moma so nyinaa, fa wo so deɛ no bra, sɛ woba a yɛbɛhu sɛdeɛ wasi apira a yɛsɛ yɛ fight and fight no. Mambroni, Mambroni, Mambroni. Kwabena. Mekɔ kɔmfɔ no akyɛ kɔgye sɛ wɔn na yɛɛ surgery no maa me. Bra producer no bɛ wo deɛ bra. Sɛ mekyerɛ sɛ mekɔ kɔmfɔ no akyɛ kɔgye picture no sɛdeɛ picture no bɛtumi adi adanseɛ. Me dabi mehu w'anim a mɛhu sɛ w'ani ne tetɔ yɛ a yɛbɛhunu nti wo deɛ bra. Mese bra. Nyame bɔ akyɛ de mama mesrɛ wo mesrɛ wo wode nyabotrɛ ma me mɛba ɛkyerɛ wo de nyame wo ba fa. Bɛn na wobɛba. Ɛnɛ ɛnɛ sɛ ɛnɛ ɛnɛ bena o ɛnɛ bena. Aane. Wo deɛ yɛnhwɛ. Makɔgye pictures no, mekɔgye pictures no adeɛ kye a mɛba. Yɛnhia picture, wo ara nipadua no ne yɛpɛ w'anim ahwɛ. Mama na sɛ sɛ mama sɛ ma mampɛ anka yɛn yɛntumi ntwa picture no nto. Mekyɛ sɛ ɔno ɔbaeɛ yɛnyee picture n'ani ne ahwɛ, yɛn ho nso so wɔ pra. Nti wo so bra fa w'anim bɛkyerɛ ne yɛnhu sɛ wo so wapira, fight and fight. Ɔwɔ me, ɔwɔ me. Ɔhene. Sɛ meba a, me nipadua no bɛka na picture no nso aka ho, nti meba a. Na ɔhu sɛ deɛ meka no ɛyɛ toro anaasɛ ɛyɛ nokorɛ. Kwabena, kɔmfo anɔkyeɛ wɔ yɛn akyi ha yi ara o. Oh, sɛ menim. Enti mese bra. Fa w'anim no bɛkyerɛkyerɛ. Ɔwɔ me kyerɛ me ho de w'adaworo ma mesrɛ wo. Ti da bɛn? Mesrɛ wo me. Hyɛ yɛ da. Mesrɛ wo de nyamboa Friday nyamboa. Why? Day. Why Yoo. mesrɛ wo amambrɛ. Na Why? abusua nhyiaeɛ no yɛse yɛaka akyerɛ wo sɛ wo yere yi apira nti ne ka no da wo so tua. Mama na me me ka meyɛ kora mentumi ntua nwie o. Mese abusua nhyiaeɛ no mese w'abusua mo hyia. Mama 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 mpakyɛ o mama mpakyɛ o. Mmerɛ a wo eh, yɛfrɛ no sɛn, me pirae no a me pirae no, kɔmfoɔ no kye, adeɛ kyeeɛ na wɔn se me yɛnkɔ, menkɔ gyin, mekɔɔ gyin, adeɛ kyeeɛ na wɔn se ade menkɔ ɛyɛ asoma so na yɛde menkɔ mia me kuro no, mekɔɛ week no a mekɔ mia nyinaa, wɔn se week no nyinaa wɔn mma hɔ, nti me kɔ na wɔn bisa me sɛ na awɔ na me se me me ne wɔn nte mmɛn, so ate aseɛ, me me ne wɔn nte mmɛn sɛ bia wowɔ ha anaasɛ wɔ ha sɛ mebɛtumi abisa sɛ Kɔbrɛ ho nyinaa hia o, sisia no deɛ ehia ne sɛ. Yɛpɛ sɛ yɛhu wo pra no sɛdeɛ w'ano no si totɔeɛ. Ɛyɛ deɛ ɛdi kan. Bɛrima, bɛrima koraa deɛ, ɛkyea sɛ wo ne ɔbaa bɛte agyina sɛ wo ne no rebɔ fufuo. Fa no sɛ wo yere, wo bra yere nyɛ wo yere. Kwabena, wo bra yere nyɛ wo yere. Sɛ ɔkɔ baeɛ no kɔ mahu sɛ bia mekura no after all koraa ebia meyɛ pɛn mu me mfie kɔ animu so ate aseɛ kɔ bɛka asɛm akyerɛ me dɛ mese kɔ kɔ sɛ ɔbɛkɔ o sɛ ɔnkɔ ogyina me fie na odi matɛm mama ah odi matɛm last wofrɛ me na mekɔtɔ adeɛ na mese daabi obi bɛka sɛ bia me Me bra baa adwene fie hɔ mu medidii w'atɛm ɛna sɛ me mekaa sɛ na kyerɛ Kwabena o. Friday so ate aseɛ yɛhia wo ɛyɛ nyame pa Friday yɛhia wo okay ɛɛ mama Gloria nso okay hwɛ wo ho so yie. Next time mfiri wo fie ntoa obi wɔ ne fie. Yɛnyɛ no saa baabiara. Ɔba besia wo kunu ankɔko mmarima ntɔkwa wo na wokɔko. Nti Gloria pagya wo mu ma Friday yɛbɛsa ahyia so. Doctor Mensah kɔgye w'akonnwa no wɔ mfimfini hɔ. Friday Kwabena yɛhwɛ w'anim. Fa w'ani no bra ɛne w'afono no a ate atɔ no w'ano no a ate atɔ no fa bra yɛbɛhwɛ. Doctor fo yɛ nante. O abusuafoɔ yɛahwɛ video no awie na mom yɛnhwɛ ɛyɛ abranteɛ yi a hwɛ ne maame ayare ada hospital many years no wantumi antu ne nan ankɔ ankɔhwɛ ne maame afei nso ne maame dan n'agyapadeɛ wasan atɔn aka ho nti abusua mebisa wɔn nti anka yɛwo a ɛkwan bɛ na wode wo bɛ yi anaa abranteɛ yi de no bɛfa so wanyɛ ade koraa. Wanyɛ ade. Enti dɛn na sika no bɛyɛ wo? Sɛ mpo sika woadi awie. Na mom yɛngyae matɔn matɔn no na ɛmmoa nnipa. Mom yɛngyae matɔn matɔn no. Na mom yɛnhwɛ ababaawa yi nso ɔno nso ɔne aberante yi atena nyinsɛn nko abortions nko nsia. Adɛn? Adɛn? Ei atemmu yi deɛ wɔ hɔ ma nnipa paa o. Atemmu yi, nnipa bɛwu ankasa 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 ankasa. Ɛsia deɛ wiase asɛe. Abortions nko ara nsia. Nti Nyame ampata na nti anka wo nso wowu fam a, anka wobɛka sɛ hena na ayɛ? Ka wo kunu no, anka worekɔ no, wo ne wo kunu no na ɛbɛkɔ. Na mmarima bi nso ha adwen. Sɛ wo ne ɔbaa nyam, wosi kɔyi, wo ne ɔbaa nyam na wama no sika yi. Na wompɛ sɛ ɔbɛnyem a, anka woredi. Anka woredi no nso, anka wode regu mu. Wonim sɛ wompɛ sɛ ɔbɛnyem no, wodi a, mfa ngu mu. Anaasɛ nha wo ho mpo ndi, protect wo ho. Na monnyae nyinsɛnyiguo bebrebe no. Monnya nyinsɛnyiguo bebrebe na ɛmmoa nnipa. Ne yɛnhwɛ papa yi nso ɔno nso watumi de ne se ade ne sene ɛyɛ gyata se. Watumi aka ne yere ne yere ama n'ani ayɛ sei. Ei! Nti owie ne ho anteetee no. Ne ho anteetee no. Nipa paa se o. Monhwɛ deɛ ayɛ n'anim. Monhwɛ deɛ ayɛ n'anim. Adɛn nipa no ɔnom kakra anaasɛ ɛyɛ deɛ ba ade nko ara? Bɔne bɛn nko ara na ɔbaa no yɛeɛ nti na ɔde ne se a asi ayi maame yi anim na de na ofi sɛ ebi a ɔne bɛrima na ɛko anaasɛ ɛyɛ deɛ ba ade? Na mo hu yɛ kwa yɛsi yɛn tene yɛn nsa wɔ ɔbaa so nso nsi adeɛ mmaa aboro ayɛ fashion ayɛ fashion ayɛ sɛ ataadeɛ a ɛy aba so no nti mom yɛnse mfiri akwan bɔne ho, mom yɛnsesa, abortion oo, agyapadeɛ atontɔn atontɔn oo, ɛyɛ ɛ ntɔkwako oo, dɛn oo. Mom yɛnsesa. Ebia na ɔbaa yi na wakɔ akɔko na n'ani ayɛ saa. Anhwɛ a wo deɛ ɔbɛkɔ akɔko ama wo deɛ wobɛwu. Nti mom yɛngyae ntɔkwako no bebrebe no na ɛmmoa me ne wo mmienu nyinaa. Aha na mede wo bɛsi. Ayɛ a subscribe na like na share na fa wo comment no nso yɛ dɛn ɛbra sɛbia menya more videos ɛde abrɛ wo. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.